Onua, deɛ woyɛ a wiase wiase mu ayɛ nti no, me deɛ me feel sɛ anka wokɔ aware a, na woabisa sɛ bɛrima no ɔte sɛn, ɔyɛ good, wobɛbisabisa mu atew tɛm a nipa wobɛ confirm nipa bebree ama wɔn ahu sɛ ebi a nipa yi ɔyɛ good, n'adwene mu da hɔ, ɔnyɛ kekrekekre ansa na woatumi aware no. Na sɛ wokɔ kɔyɛ sɛ ɔdɔ ɔdɔ deɛ a, na ɛneɛ ɔdɔ no nso no ɛbɛdi woɔ. Na maame bi reka n'asɛm a ne nyinaa ne sɛ ɔno deɛ ɛyɛ ɔdɔ na ɔde kɔ awareɛ na mmom no wanbisa the way a na barima no ɔsi teɛ wanbisa mu koraa ɛna wɔn wareeɛ na akyire no yɛnkɔ nkɔhwɛ deɛ asie mmra. Ɛyɛ fine yɛyɛ ceiling ka ho a ɛbɛyɛ fine. Ma me wo yɛ no. Bra w'anim. Na me nya one month. Ɛna ɔmaame ɔme ɔde gu me so sɛ ɔmaame sɛ ma wo a menkɔ me maame hɔ na me maame nhwɛ me. Ɛna meka kyerɛ ne sɛ ɛne ɔkɔ bisa kuro mu a obi a ma wɔ ɔba ntɔ aduane ma me ni akwadaa one week megya ne hɔ kɔtɔ nsuo. Na mabɛdidi. Wogya akwadaa one week no. Megya akwadaa no hɔ ma. Ɔboa. Megya ne hɔ. Mewuiɛ ɔkɔfa sika brɛ me a ten cedis. Wo. Na hospital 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 wa mɛ yiw. Maa me kɔ maa maa me nka ma asɛm. Waka wɔ. Bra hyɛ wo mask ne na bra. Waka deɛ ma mpakyɛ ma me nka me deɛ. Maa me ne ne na ɛda hɔ. Na yɛ tenth. Tenth. June July July aha tenth. Ɛna me koraa na meyɛ funu na na yɛ meyɛ menim sɛ awoɔ. Mekɔtwaa scan na wɔse mɛwo 30th nti na menim sɛ awo nti na mekɔ private. Mekɔɛ na girl no a ɔhwɛ no ɔmɛbie na afei na abɔ 3 nti mete faa yɛaseɛ hɔ no a nwura bi wɔ hɔ kakra ɛna asɔre nso wɔ hɔ. Meduru girl bi ɔmo gyaale ne hɔ no a na mefaa rɔba na mese mɛkɔtɔ nti hɔ a na mehuu sɛ hwedeɛ no abɔ na metu me nan sɛ mɛba fie a, mɛwo ato fam. Ɛna meka sɛ merekɔ asɔre hɔ nso so a, ɛnyɛ yie. Nti na deɛ ɛnsɛ metena ase. Nti metena ase a na mewoo akwadaa no too fam. Nti ntoma wei na ne bɔ me mu. Na mefa akwadaa no. Na ɛkyerɛ adeɛ no. Ne kyɛ sɛ ahomakye no a wosɔre sɛ wokɔ toilet no, ewuram hɔ a na wowoo baby no. Mewoo no nti mefaa ntoma no na mede kyekyeree ne ho. Na ɛkyerɛ adeɛ no mbaeɛ. Meteam a asɔrefoɔ no obiara nte. Ɛna mete hɔ ara sɛ ɛnyɛ kakra no ebia na wɔapɔn asɔre. Nti akyire deɛ mekasaa saa no na meka sɛ maamefo no koraa hwirii. Nti mehu sɛ man bi ɔte akyire hɔ a ɔtoto torch na ɔba toilet. Na meteam mu frɛ no ɔfaadu. Mepa kyɛw bra. Ɛna ɔse Linda adɛn deɛ na ayɛ wo na mesɛ mawo. Ɛna ɔse ɛneɛ mefrɛ wo maame aba maame bi nso menyam nyinaa mene na ɛkɔ bankye paa na madidi ɛna ɔfrɛ no bae nti maame no bae no ɛkyerɛ adeɛ no ɛkyɛ kakra ɛna baeɛ nti ɛbaeɛ na ɔkɔfaa bread bɛtwa akora no funuma na ɔde no baa fie. Na wankɔfrɛ agya du na ankɔfrɛ okunu ama. Ɔkɔfrɛ no maame no a ɛyɛ a na mene ne ɛte hɔ no na ɔkɔfrɛ no na ɔbɛtwa no funuma nti maame no kyekyere akora no sei ɔde ntoma wei a Na ɔde ne nso ɔde ne bɛto hɔ na wakɔfa nsuo asi me so. Ɔde ne baeɛ a ɔse wobisa ne sɛ ho na ɔse no la mede wo ba no aba me ba bɛyi. Ɛna ɔse wo yere wakɔwo ato ama pɛgyaale no anim hɔ. Ɔse adɛn na baabi ɔkɔwoeɛ no woama no ana hɔ na ade ne bɛto ha. No lie. Ma me se. No lie. Me se. Ma me se. Wɔ hospital fee ama mu no soso. Ma me me ka soro. Ma ka fam a yɛgyina yi. Maame no ɔde akora ne baeɛ no. Ɔnwu yɛ. Sɛ girl yi ɔboa. Ɔnwu yɛ. Adesima ma ma bra na bɛhwɛ no lie. Ma wo ni. Wo de awurade ayɛ w'adom. Nyame ayɛ m'adom wɔ baeɛ no. Tom no lie. Maame no de akora ne baeɛ no. No lie. Na obi bɛka kyerɛ wo sɛ ah ɔba ni nam sɛ ah ɛde ɛba. Sisi a me ne nipa wɔ hɔ sisi a ɔkɔ ɔsi wɔ ɔkɔ tiafi. Wakɔwo sɛsi yɛ tumi korɛ surprise me na mesɛ maame mede akora foforɔ de menim no mu so nti mesrɛ no like wo da ma wo da na mempɛ sɛbi nipa deɛ meka sɛ menwo da no mboa mewɔ mma nsia mesɔ no mu a bɛka sɛ mesɔ no atene nsa Bra Facebook na bɛhwɛ sɛ de wosi ɛdescribe baby ɛfa sɛ wosɔ akwadaa mu a na yɛ ɔtan. Ɛnyɛ me tan yɛ na mesuro sɛ ne mu. You mask na w'anim na wo nyinya nya saa na nkurɔfoɔ hwɛ. You mask ne nyinaa firi hɔ. Wosɔ no mu a yi adeɛ na bɛte wotwi ma ɛbɛte yi tu wɔ table no so. So so wo ba no yɛ de ne ba. Mesɔ no mu a Adesima ma me bra ba no na me Facebook. me da kɛtɛ so. Wowɔ dɛ wonya ho ada. Me deɛ sɛ menim wɔ so ɔkɔ tiafi nti menim sɛ awoɔ bi yɛ dɛ. Wankra me wosɔre yɛ na wofaa so ɛna wo so wokɔ tiafi wama ne bɔ sɛ ɔkɔ tiafi. Sika nti na mene ne nkasa. Mesɔre Wonka kɔɔ yɛ nokorɛ nyinaa na na mene ne meyɛ nkasa. ɔdeɛ yi a Maa ɛdan no mefiri ano ase twa. yi. Eti maame ɔde akwadaa no One baeɛ month, na one mese week. ɔboa. Ɛna mede Ɔboa. woyɛ. Ma wo- Hospital. yɛ kɔm na Akɔnhomabɔ ɔ- ɛnyɛ ɔnkasa na. akɔnhomabɔ nyɛ date o ɛna akɔnhomabɔ enim sɛ yɛkɔbɔ akɔnhoma a yɛde frɛ obi ka Sɛ obiara ɔde ɔde bɛhunu sɛ soma, obi yɛ dɛ ɔde soma ɛbɔ nti akɔnhoma. obi wɔ adanseɛ. Nti me nso mewɔ sɛ wowɔ adanseɛ ama eti maame wɔde akwadaa no bɛto na mbisa no sɛ ah No lie. ante na ha bani na ɔse ɛyɛ frɛ no sɛ adwo akɔ na mesɛ ah sɛsi a wowɔ wɔ dɛm ha na mesɛ ante Nti sɛ ɔwɔ dɛm ha nka abɛyɛ dɛn? ka mɛkɔ akɔfrɛ nnipa ba Na wo deɛ wobɛdwane. Adesima ma bra Facebook nhyira 104.5 na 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 bɛhwɛ no lie n'anim bi a ɔde ka kyerɛ sɛ akwadaa no a yɛawo no no koraa no asɛ ne ho yɛ no biribi bi. Ɛnyɛ akwadaa no na ne ho yɛ no biribi bi ɛna meka kyerɛ sɛ menim akwadaa mu foforɔ saa ne yɛ dɛ no wansuo biara mu da. Ɛde sɛ wanyini kakra ansa na mesuo mu a medeɛ nipa deɛ mɛka nokorɛ. Wompɛ ne nketenkete no. Ɛyɛ a mesuro sɛ mesɔ a ne mu bɛbu anaasɛ ɛyɛ a mayere ne dene. Nti nyɛ sɛ bia menim akɔ no nti ɔnyini kakra deɛ a Okay. ɛne ɔyɛ ne Nti deɛ yɛnkɔ nyinaa anim. Na maame yɛsɛ wo soso woakyerɛ dan bi a wopɛ. Ma mepaakyɛw o, ɛdan no yɛfiri ha kɔɔeɛ no mekɔhwehwɛɛ bi. Deɛ na me fii sɛ me ho bɛtɔ me wɔ fie hɔ biara no mekɔɔ mo se 2 years ɛna wo se 2 years deɛ. 2 years no yɛ sɛn? Se 12 million. Na sɛ yie biara ɛyi 6 million. Ɛna aseɛ no deɛ wontumi nti koraa mekɔpa papa no kyɛw na ɔse nyɛ sɛ wɔmfa ma me o ma ɔte m'asɛm no meyɛ no mmɔbɔ nso so obi han yɛ ɛna nipa korɔ no taa mo anduru ɛna watu nti ɔbɛto sɛ obi ti mu a ɔbɛka sɛ ne sika. So wo so wo dan no wɛ adesima ma mpatɔ bra Facebook o. Maame na ɔgyegye me ba. Tobo hwɛ first dan na no lie ɛkɔ ɛkɔ high no anyway wei no ɛɛ. Wei nso yɛ mo ceiling. Tobo yɛ kom bɔ mmɔden na hwɛ dan no mmienu nea no line ɛkɔ high no ɛne nea awuraba yi si ɔpɛ no waa Facebook bra hɔ na bɛhwɛ sɛ difference no ɛte sɛn. Na ɛda wei nea no like ha yɛ sɛ ɛyɛ akɔ no kyɛn wei. Ma mpakyɛ wei no. Ɛyi porch no obiara nte hɔ ntia. Ɛhefa porch? Anim no. Porch no wɛ. Adesima ma bra o bra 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 na yɛkɔ estate. Wabɔ ceiling ɛwɔ mu. Porch porch no wɛ. Anim sɛ anim no sɛ ɔde ade. Ah mpakyɛ tena se tena se. Sɛ ɔde ade baabi a gate no da. Baabi a yɛde nnua abobɔ no. Ɛhɔ na ɛyɛ porch no. Ɛhɔ na anim. Na dan no wɛ. Dan ankasa na ɛwɔ ɛtoa. Nti ɛyɛ how many rooms? Ɛyɛ two na esi hɔ. Maame no a ɔdware me ba no te baako mu. Ne nana na ayɛ a na mede wei ma no na makɔdi paa no. Ka nokorɛ na mede ɔnkɔdi paa biara na mede nkɔdi paa biara ka nokorɛ na mede. Bosome Ma yɛnka dan no asɛm no na yɛhwɛ adesima ma mepɛ sɛ wo a mpakyɛ mepɛ sɛ wo a wo ba na wobɛhwɛ dan no mmienu na yɛboa awuraba yi ɛfiri sɛ Linda ɛpɛ baabi atena yɛn na yɛka kyerɛ aberanteɛ no lie sɛ ɔnhae baabi ma no because ebusua fi because anɔpa yi a ntɔkwa esi no lie ɛne Linda ntɛm mpakyɛ nti hwɛ dan no hwɛ sɛnea ɛɛ nea ɛyi Linda ɛ convince aberanteɛ sɛ ɔmpɛ baako na ɔpɛ wei wahwɛ difference no ma me wei yɛ silly wei yabɔ silly yabɔ silly toilet wɔ fie hɔ. Mebakyɛw toilet wɔ akyire nkyɛn hɔ a. Ɛna adwaeɛ so wɔ hɔ. Adwaeɛ wɔ. Na baako no so ɛ. Baako no deɛ baabi a nsuo tɔ koraa a wode koropɔɔto bɛsi koraa na aduane no ebi ni hɔ. Yɛ mmɔ Okay nti hwɛ ɛyi nea yɛpenti mu green no ɛyɛ nea bɛrima no kɔpɛ maa no na wei deɛ mo anwura mu. Ɔmo na yɛ mmie yɛ so ɔkɔte maame ne wɔn. Ɛyɛ me ma busua fie saa dan no menim deɛ ɛwɔ mu. Deɛ he na ɛyɛ obusua fie. Deɛ woyɛ deɛ ogyina ne mu no. Ah deɛ ɔsɛ ɔpɛ no. Ɔpɛ no. Ɛyɛ me ma me nana baako yɛfrɛ no agya kwaadɛ. Kagu ayi kwaadɛ deɛ deɛ ɔbɔ nnwom no. Daabi wei deɛ kwaadɛ panyini. Oh okay. Yɛfrɛ no agya kwaadɛ wawu. Ɛna osi maa ne mma. Okay. Ɛna wɔn mu dɛm. Anti na nwonani bi na sɛbi no wɔ dɛm. Na woka nwonani so anwonani sɛbi sɛ. Sɛbi agya asante deɛ so bɔ ne din a wokɔ bɔ ɛha. Eti wɔ dɛm no na ɔno atu kɔɔyɛ. Eti wɔn de cement amɛn bɛkɔ bi wɔn de cement ne nneɛma nneɛma ne agu dan no mu. Ti dan no koro wɔn mmie ɛna wɔn akanta no. Ɛyɛ mmea me me mma fie ne saa dan no a wɔpɛ no. Ɛyɛ mmea nkasa. Nti adesima ma bɔmɔden anabra woba Nhyira TV a wobɛhu dan no Saa dan mmienu. no ogyina ogyina. Nea yɛapɛnti mu green no ɛyɛ no lie. Nea wakɔ ha yɛkɔtua 600 Ghana cedis. Ɛna awuraba no sɛ ɔmpɛ ɛno na wɔpɛ wei. Awuraba convince me nea nti a wopɛ saa dan no. Ma ntam hɔ no a merekɔtena no. Ntam deɛ he? Baabi a dan no a yɛpenti mu green no. Eh, lo, no lie deɛ no. No lie deɛ no. Mhm. Ma me woi menya kunu koraa sɛ ɔtɔ aduane ama madi o. Wonsu. Eh, Na me deɛ wompɛ nkɔnkɔnsa. Sɛ meka m'asɛm. Menya kunu sɛ ɔtɔ aduane ama madi da koro da ma. Na hɔ no deɛ ɔmbɛnya. Ɛhɔ no deɛ ɔmbɛnya kunu wanya kunu. Ma mesrɛ no madi. Ɛhɔ no ntam wɔ ɔmo mu aduane. Na ɔmo ama me bi adi. Nana koraa hyia me no. Na manya afei na mekɔpɛ nkyena mu ansi. Wo tɔ wo adeɛ wɔboa. Ɛdi m'aduane. Mede ne tietia ne sɛ me dan. Tie nti dan no maa me se ntam hɔ no. M'ani ngye hɔ. Wonyi ne sɛ woako ntɔkwa wɔ ntam hɔ. Menkɔe ne busuafoɔ no nso hɔ ara na ɛbɛteɛ me ne bi koraa nkasa. Ɛɛ sɛ no no. Maame mesi ma nsosɔ so nti. Sɛ no no. Onim deɛ ɔyɛ onim deɛ ɔyɛ. Ɛdeɛ na ɔyɛ. Ɛdeɛ na meyɛ. Ne yɛ ne sɛ. Efie no a makɔ ha ama no no mm. wan deɛ ɔmpɛ wɔ no obetwa akwan mu mm. aha no me maame ba a wɔgyina atɛm na wabɔ ne kutia me maame bɛka bi eh. ɔno nso bɛka ɛde nsɛm bebree bi eti wɔn target nti na me deɛ me mpɛ me tio me ba yɛnhwɛ ntɔkwa esi yɛde video no eto hɔ mhm. anɔpɛ ya ansa na yɛn na etu kaa kɔfa no mm. ntɔkwa a wɔne ɛɛm no no lie. a ɔfa Ɛmaa me dawuru. kooeɛ ansa na wɔrebɛduru fie ha. Momma yɛnkɔ hɔ na yɛnkɔhwɛ na yɛnhu sɛ Agyeman, wo na ayɛ problem anaa No Lie na ɛyɛ problem. Ma me problem no nyinaa ne sɛ, ma bisa bɛrima no ma me sɛ, mepaakyɛw o, mewoeɛ na mekɔ bosome mmienu no, madi ne one cedi da. Ɔkɔfa sika abrɛ me ten cedis akɔnhoma. Meretɔ bidie ɛwɔ mu, meretɔ pampers ɛwɔ mu. Maa mɛkɔ nsuo a wɔ ten cedi no mu. Maa saa ten cedis no na wɔse deɛ aka memfa ne di. Light yɛde da nyinaa wɔtwitwa mu. Wɔtwitwa light no mu. Wɔtwitwa TV ayi. Me mɛsɛ wo TV. TV no wobɛtumi akɔsɔ ame ahwɛ. Wobɛtumi aha akɔsɔ ame ahwɛ. Me mese. Wasɔ TV. Watumi wasɛ me mayi. me sister mo asɛe no ma me tu yɛfiri akɔ a ma menkasa ne tiatia ne sɛ medeɛ mese dan tobo tobo ma so mene ne ne hwee ka ɛna mepɛ dan nyɛ ɛdan no nso no wo na adi menyɛ mme tobo adehyema ma mo monhwɛ agyeman o nea nti a meka sɛ agyeman wonyi ne sɛ aniɛden ne ntɔkwa nti ɛna bi a wompɛ hɔ na wopɛ a no monhwɛ first day yɛne ne tena ase ɛkyɛ ne sɛ aberanteɛ hae dan ma monhwɛ ne agyeman ɔyɛɛyɔ Na yɛwie a, yɛde ɛyi ɛɛ anɔpa yi deɛ no soso bɛsɔ so no ahwɛ. Agyeman obi a wɔnyem, yɛpata no beebi a wɔnte. Maa sɛ kɔm aya. Maa me to maa hospital kora bisa ne sɛ. Ɛdɛ na me kɔ hospital ma yi yɛrɛ no. Wɔtwe sekan si Maa me so. me to nyame nka me Sekan. sɛ Wopa ba meyi ha. akyerɛ wo me Ɛmɔ fon wɔ so. hia yɛ o ha. Wo- Me mɛtumi twe atwe maa bisa sekan ne si sɛ me deɛ so. nti na me twe sekan. Wotwe Me sekan. ma me ka Madam, ne me sɛ pi- maa me Wonyɛ sika papa. na me fa Wo- nkɔ Wonyɛ hospital. papa. Na baabi a Maa bɛtena maa biara ma nso me wobɛnya sika problem. ah. Sɛ me wo Me hu me deɛ no me na me se. te baabi na me ni problem. Wo me Me bɛ mehu fa na me wo wɔ problem. mehu Ma wo mehu wo ma ma me se me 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 tietia sika wo kɔ wo mɛbɔ hospital a. charge nyinaa ma ade asa me deɛ dan na mede baa ha Mesrɛ Me se me nkasa. mesrɛ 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 me deɛ dan na mede baa ha mesrɛ Menkasa koraa. mesrɛ mesrɛ Agyeman Obiara nka ne deɛ. Asoma na mɛyɛ dɛn mo nyinaa mo kasa maame bɔ mɛyɛ menkasa dɛn tie bio Mampakyɛ me deɛ menkasa dan na mu mbaa obiara menkasa nka ne bio deɛ. nti wo adeɛ ka Na wobɛka deɛ wie no na ɛwɔ Mpakyɛ sɛ no lie no lie no lie Maame. bra yɛ kɔm Mate, yɛ kɔm mate. Ɛ Agyeman Ma. Sɛsi a wɔse dan no wakotua ka fie wura no se agye sɛ obi abɛhae dan no ansa na wanya sika no ama no sɛsi a dɛn na wobɛyɛ? Ma mepaakyɛw de dɛn na ɔde sika no kɔmaa fie wura no wode too maame bi wɔ hɔ anim ɔna na sika no akɔdi ne Kasa nsam den na mente. ɔna na sika no akɔdi ne nsam ɛna ɔde too n'anim na meka kyerɛɛ no sɛ maame no sɛ ɔregye akɔ ani nti mebae na ɔwɔ dɛm na mese papa wɔ saa dan no deɛ makɔhwɛ menyɛ dɛn Mempɛ ntamu hɔ deɛ makoma nyɛ hɔ mempɛ nti me makɔnya bi nti fa sika no kɔma kɔmputa aman mede akɔto n'anim na ɔni anim ne yɛn nyinaa mfa sika no nkɔma baabi a makɔnya dan no na yɛn ha ne nyinaa boɔ yɛ pɛ baabi a mema som bɛdwo me ɛna mepɛ ɛna mekaa sɛ na adehyema ma mede um, ɛdan koraa wɔne no lie ɛte mu no mepakyɛ yɛkɔm mesrɛ wo Ɛdan no koraa no, ɛyɛ abusuafie ɛna ɔne ɛno mpo ɛda nkyɛn a, ɛdan no it's ɛnyɛ good for baby no because jot paa yanom no wɔ ɛnɛ me mma a wɔn wura dan no mu bae obi anya cold obiara anya cold. Jot de menim no maame memfa adeɛ a menim yɛ memfa nsi. Mpakyɛ yɛ wura dan no mu nti bɔ mmɔden wonim sɛ meka ma no nsiɛ koraa wɔse jot de wɔ nim no yɛde dan no a Bra Facebook nhyɛ 104.5 na yɛde dan no bɛto hɔ na wahwɛ sɛ akwadaa ketewa one month Na Jɔto no yɛnkɔ dan no mu yɛwura hana hana no lie wɔne wɔne akua. Balanda ne mu na na mɛto abɛda. Balanda mi na nfa ma wɔ. Sɛ jɔto emi nfa akora ne ne mma ne mɛ. Wonum bi o jɔto no wanum bi da. Mimi num bi. Ɛnna ɔpɛ sɛ sɛ wanum jɔto ni bi da. Madam wonum jɔto no mu ate. Wɔnum jɔto no. Meka kyerɛ wɔ. Akua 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 mi hwɛ wa no. Wɔnum sie. Maa hwɛ ma no. Ma me do nya me ka me yɛ you mask no. O hwɛ ma no, o hwɛ ma no wei a o hwɛ me no bi. Mpatsɔ mo nhwɛ na ano no ma me. Me no dum da to da. Ma me num da me ka me yɛ funu a me de wo me ba we ka ma ko ba na. Ɔda me na asɛ me num bi da. Kasɛmɛgya ano. Bra Facebook na bɛhwɛ bɛhwɛ dan no. Oh Jesus Christ mpatsɔ mo nyɛ kom. Mpatsɔ mo nyɛ kom. No lie ne dan na baby ketekete yɛde no akɔtum no. Mpatsɔ mo ma yɛnhwɛ kakra. Bra Facebook na bɛhwɛ. Pa Facebook na bɛhwɛ sɛ aso baby a yɛwoo no ɛ ɛ ɛ wuram mpakyɛ wawɔ no injections no. Maa mi kɔ wɔ kora mi kɔ tɔn ntoma na mi. Wakɔ wakɔ wɔ. Okowa ntoma bɛn na wowɔ a wokɔ tɔn yɛ. Wawɔ wawɔ paneɛ. Ma wɔ na kɔ wɔ na kɔ na kɔ yɛ kom. Akuya akuya yɛ kom. Ɛdan wɔ ewu dɛm bi. Nɔla yɛ kom. Wɔn mu bi. Ɛ wɔ dada wɔ emu bi. Yɛn nyina hɔɔl hɔ ni wɔda wɔda hɔ menum dɔɔto wɔnye mu nyinaa menum me dɔɔto wɔwu yɛ nyinaa maa me menum me dɔɔto ase asɛm yi baayɛ na wɔbɛ twa so dɔɔto dɔɔto no deɛ maa me menim nom mede me dan menim nom wotumi a mede me dan menim nom menim nom maame mede wɔn sɛ ɔka yɛ amansan menim nom ɛyɛ me dan no ɛyɛ me me dea Ɛhɔ na mo da mu. Mea me dea me nsan. Da wei na wo da mu. Mea da na da mu no no. No lie. Ah. Me nkurɔfoɔ mo wura dɛm hɔ sisi obi anya cold. Ah, me nim dɛ ɔto no to wɔn anya cold a mesrɛ wɔ mo. Mama efe nie. Ah, wɔn anya cold a mesrɛ wɔ mo. Me dea me ti me ti fie. Nhyɛ 104.5. Fie ne fie me dea. Oh. Me dɛ mu na sɛ nneɛma bi wɔ ha a wɔsɛ wotu gu ɛnyɛ nneɛma tu. Nkrataa ɛne ɛwɛ ne aduro. Maa wei kora de ɛgya to ɛdɔ tu dɛ mu ɔno mesi mi deɛ mi nom o boa adeɛ kye a me kora ɛnna me ba ha na na me wura fie me me adeɛ kye ama kere ma adeɛ ayɛ den. Nti maa ɔfa kyɛ sɛ ne nko ɛyɛ na anura ɛnura wonom sɛ ɛnura me nom five. Anadwo na na. Anura anura anadwo no menom five. Menim nom me deɛ me adeɛ a menim yɛ me se me nsuro wante menim jɔto nom. Eti jɔto no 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 ti se me dan ɛdan no na ehia me sɛ wobɛnya wo dan wontumi mɛhyɛ m'akɔnnɔdeɛ so. Na sɛ dan wei yɛmfa baby wei nkɔtom. Madam me me ma no a me wo wɔn nsia no menom jɔto gu wɔn so na wɔn de anyini. Jesus Christ. Me yere, wanka ankyerɛ me sɛ ma mennom dɔɔto da. Ɔse wonim yɛ a menom adeɛ. Me ne me yere awu nsia, baako pɛ na ɛfiri mu. Ne nyina wonom dɔɔto gu. Menom dɔɔto gu no so. Ɛti nyɛ wo. Nti ɛde ma asɛm no ayɛ hu. Ɛnyɛ wo. Madam menim nom adeɛ a wofrɛ m sɛ ka kyerɛ m sɛ ɛtumi mebɛtwa nkontompo sɛ ana menim nom mefaa wo no na menom wonyem na menom wowu yei menyem menom menom menim adeɛ nom mentumi mfɔɔ so mesɛ menom mɛtumi awo mma nsia Wo ne ɔbaa baako. Ɔbaa baako. Na ne no wo nkyɛn nso mmiɛnsa. Ɛno nyɛ w'asɛm wa me mma asɛm nyɛ w'asɛm. Wawo nkyɛn ase sɛ. Mese me mma nsɛm me mma dabi wohu ne nyinaa nso wosame o. Mefa mo a ɛnɛ ha wo a me a mebɔ me mma dini no w'asɛm bɛn na ɛwɔ me mma dini mu. Maa me me wo nsia no me ne me yere ne yɛ wɔ kwaeɛ mu menom dɔɔto gu no so mba kotoa. Ɔnyima na ɔnom gu no so. Wɔnom a menom. Ah, wɔnyima wonom gu no so. Medeɛ sɛ me ne mada meda sɛ wobɛhwia. Mpakyɛ bra. Ɛna wo nso wada nti wobɛhwia. Ah, wanka nkyerɛ me sɛ deɛ nti na Kofi. Yɛfrɛ Kofi. Yɛfrɛ m Kofi nti amoa. Medeɛ ɔdɔ to deɛ ntumi nsesa me. Na nea wohyɛ wohyɛ biribi no ka ho. Oh, ɛno deɛ na menim yɛ no ba magyae. Ɔsɛ ɔhyɛ ka ho. Ah, mese. Wose. Mese. Wɔyɛ. So ɔsɛ menka sɛ mese ka ho mese. Wose. Kofi. Eti me deɛ maame mempɛ maame mempɛ ne tentene mpɛ ne tietia. Maamanfoɔ nhwɛ dan no na mo pɛ ɛdan no deɛ ɔse deɛ ɔpɛ no mo nsɛlɛte baako ma ne tietia a me deɛ mede ne baa me ne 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 nkurubɔ me ne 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 hwee. Na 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 ne hwɛ mu na wo sɛ ne hwɛ no ne hwɛ no ɔkɔtena hɔ deɛ sɛdeɛ mesi yɛ no biara mɛyɛ no. Tɔbɔ yɛ kɔm adehyema ma wohwɛ Facebook nhyɛ 104.5 na kɔ nhyɛ TV a Wo a wohwɛ dɛm hɔ a, ɛdɛn na wohunu? Wohwɛ Kofi dɛm hɔ a. Jot na egu he? Take away, take away sini no. Fa w'ano bra ha na woka amate. Ɛno yɛ. Jot no. Jot no na ɛwɔ papa no nipa mmiɛnsa da so. Deɛ aka nyinaa ɛyɛ duro. Ɛduro na baako na da fɔ yɛ yogurt ahaban ana. Ɛno yɛ rɔba ɛɛ yɛdidi mu bi a yɛde ɛtɔ ɛyi. Na na nti woda na wasan so di wura gum. Dabi wei deɛ rɔba ɛnyɛ rɔba a ɛtan o. Sɛ bi a watɔ aduane no yɛde ahyɛ ho kɔlɛt. Na da wotɔ aduane. Me baa no ma bɔ ne pɔ na me de ato ɔnyɛ sɛ rɔba ɛyɛ basaa basaa. Na de na woyɛ wura wo nto ntwene na ade to Madam me dan no no kwan a mede adeɛ bi bɛto hɔ a mede yɛ m'adeɛ biara mepɛ m'adeɛ. Are you okay? Mm, mepɛ m'adeɛ. Fisɛ bi koraa na mede mepɛ adeɛ bi de bi ato mu a mebaa mu a mede m'adeɛ yɛ dɛn ɛhyɛ mu. Adesima ma. Nti me dan no no. Rokɔ aware abisa o. na mede to mu. Rokɔ aware abisa. Ɛna wo so akua wote dan wei na wontumi nsiesie mu. Ma me pɛlɛm sɛ Ɛdeɛ na wayɛ mu. Wano yɛ te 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 te. Madam me se ma me nom. Ɛdeɛ na wayɛ mu. Ma me pɛlɛ Me a medi me fie kɔhwɛ dan me ti bi. Ɔyɛ na no sɛ ahuru twɛtwɛtwɛtwɛtwɛ. Ɛdan no yɛ me dea o. Ɛyɛ me dea. Ɔpam me ne akwadaa no. Wɔdidi na ɔhuru n'anim a na ɔpie gu ne so. Wakwa mensosɔ so nti me dasani matɔ me tii matɔ me fan mabɔ me ceiling fan na mepe ntasuo pie o nsuo ma ne nka nkyerɛ ne sɛ wɔboa me so wɔnkɔpɛ ne dan. Me deɛ ɔnka Ɛne ɛda no nkyerɛ maa so kurom ɔmpa afoɔ deɛ nyinaa menyaeɛ na mu ɛyɛ kama na Me light deɛ no me biribi a dan ɔntoɔfo million ɔnkɔ han ma me ɔnkɔpɛ ne dan Na me ho ɛdan no Tɔbɔ, tɔbɔ, mo tɔbɔ. baeɛ no mo kora Tɔbɔ, moanka tɔbɔ. sɛ ɔno na ɛnkɔpɛ dan Tɔbɔ. moka kyerɛɛ me sɛ me ɛna menkɔpɛ Tɔbɔ, dan no ma tɔbɔ. no Dan no wotua sɛn? matua one year sika ma no One year no yɛ sɛn? 6 million. 6 million. Ah. Ɛna wososo deɛ wakɔnya nso yɛ sɛn? Na ɛno ne sɛ wakɔte maame ne wɔ ne nti ɔsɔ mfa maame nti 12 M'abusua million fie. deɛ no deɛ Sɛ ɛnyɛ mekaa me n'abusuani mekaa mekaa no deɛ munyi ma no mo no mekaa no monhwɛ deɛ wayɛ no kaa no deɛ ɔpae m'ani ɛna Me me nso me paa mepae wɔ no police station Mɛsɛ ɔmema yɛhwɛ ne kaa. Ɔwo wɔ Monhwɛ me kaa. kaa kaa no asɛe Ah, okay. mese wɔyɛ master Kaa wɔ no sika asɛe. na ɔmfii me no o. Ma mepɛ sɛ Wɔyɛ ɔmoma me pushaman wɔwɔ sika mehwɛ ne kaa ɛna no. ɔmfii me Ɔyɛ dɛn? Pushaman. Pusha sɛ me ne wo Pusha ne yɛ mmienu dɛn? na ɛyɛ Yini ɔno ɔkɔfa ne bɔtɔbɔtɔ na wabɛtɔn ama nkurɔfoɔ ma medɔ nyame sɛ mewo yɛ pampers baako korɔ ntɔ bi mu akwadaa ne da. So pushaman sɛsi a polisifoɔ te a yɛbɛba abɛkye no wowɔ evidence a wodi ɔbɛkye no bi ada wɔn nso pushi bi. Sɛ ne so ɔpushi a kwan a mede baa no onim ho. Maa no sɛ wo na woyɛ w'adwuma nti nka kyɛm sɛ wone sika akɔ bidie kwan woyɛ yere. Wonim ho bi. Woyɛ yere, wɔne wo wɔ ba, wo ba na wosie. Ma ba me ne Sister ne Jano, ne ne one city da wɔboa ma me maame, nyame sɛ mekɔ maame, wɔ hospital I'm sorry nka for mɛka hɔ. sister. Ma me Wo, nyame wo sɛ nso ɛyɛ nano, ɛnɛ kurom kurom hɔ. Wopa me kurom hɔ mfoɔ mfrɛ. Ade sɛ mama mpakyɛ mo ma yɛnhwɛ ne kaa no. Yɛnhwɛ kaa no a wɔde wɔde yɛ pushi no. Yɛnhwɛ kaa no a wɔde yɛ pushi pushi no. Mpɛ esi wɔ fie bɛyɛ bosome nsia ni. Na kaa no bisa nsɛm a ɛyɛ Wasɛe no. adwuma ɛnyɛ adwuma. Ɔde ayi sekan bɔ m'ani na menyem no Wo, kɔwie ɔgye so sekan bɔ ɛna w'ani ɛna na wo so wie. wopae kaa ɛna no. me nso mede boɔ Ɛnɛ wobɛ- mefo boɔ na ɛne kaa no ɛkɔ bɔ Hɛ, kaa no baabi a kaa no sie ne baabi a ato mu boɔ. wano yɛkyee no too mu 2 days ɛwɔ dwe so Na nso woda hospital. ɛna me mede maa na hospital m'ani ha Ne- wei, nyinaa girl hunu wei. baa ma ha na menim sɛ bɛka Girl wei. mpo Baabi a wofiri hɔ bɛdwo paa na ɛhɔ nso yɛbɛkɔ dwe so adwo. police station akɔbisa Ɛhɔ adwo. Wogye sika no di yɛ deɛ wura fi. megye di Ah, Na mepɛ sɛ yɛhwɛ kaa no. Eh, MC mpakyɛ ma yɛnhwɛ kaa no na yɛhunu sɛnea ayi Akua Agyeman kaa sɛɛ no no. koraa ɛnyɛ adwuma ɔde si Ɛnyɛ fie adwuma nka Ɛnyɛ wakɔsɛe adwuma na wo sɛ ɛyɛ no. Wokɔsɛe no. ma ɔdi station bi a ɔkɔ Na ɔkɔ kaa nso baabi a taxi na driver foɔ wɔ ɔboa station. ɔnyɛ Kumasi adwuma ha ɔbusa kuro taxi ne driver foɔ bɛn na ɛwɔ mufra kuro ne station. mu sasa Ɛno de sɛ ɔwɔ station. ɛhe na ɔde taxi Mini yɛ taxi adwuma mini station. ɔmfa nyɛ adwuma Mini ɔkɔ ha nfa ne nyɛ ha adwuma. no wɔtu ɔmfa Ɛyɛ nyɛ kaa bɛn a? adwuma taxi Ɛyɛ Ɔmo Nizan sɛ ɔma- ɛyɛ Nizan Nizan. Nizan match. Wei yɛ me wɔfa bi na owu nansi anam de na ta akyire. Ɛna Mu- sticker na kaa no wotumi tu. Ɛyɛ adwuma na ahwehwɛ abɔ tutu aba ha Nti polisi wei ni na so. wode soa wii no. Memfa nsoa wi biara. Na wei na wode fa bidie no. Ɛnyɛ bidie nyɛ kaa wei na mede fa bidie ɛna memfa mfa wi. Ɛyɛ me kaa a matɔ mede bɔ mbra. Deɛ he? Taxi no. Taxi ɛna wode bɔ ɔbra. Na kyerɛ sɛ wowɔ sika kakra. Oh, na taxi driver sika ayɛ sɛ wokɔ na bɛnya bi bɔ kwaboa kwa homa. adwuma biara Adesima ma Akua. Ɛdan no wo wo nsa Mesi bɛka. dan ɛna mede ehia me maa. Ɛdan no yɛnkɔgye ɛɛ six kɔgye 600 no na yɛ yɛmpɛ dan no bi ma no. Why? Mate. Nkɔgye. Ɛkɔgye sika no. Na Wɔsi wɔn mpɛ hɔ a. Na memfa mmerɛ wɔ kyena. Na na fa bra. Memfa mmerɛ wɔ Ae, fa kyena. bra. Menkɔ bɔɔl no Akua, nkɔgye sika wo so no. wo se deɛ wonyaeɛ no ɛyɛ sɛn? Ba ayi baako na menyaeɛ no deɛ sesei no Oh, mpakyɛ kaa kaa ha kaa no. Ma Anim kaa na no mpɛ sɛ muyi anim no. Anim no oh Anim na sɛ no. menim sɛ wɔn twɛ anim no anim na Anim wapa no na ahwɛ. wapa ahwɛ wei yɛ akyire. Aha nti wo na agyina ho no. Na me Daabi ba ɛyɛ me ba. Me maame nso na egyina hɔ no. Wo maame nso na egyina hɔ no. Wɔn na ɛkyerɛ sɛ wɔn ntwa no. Ah, adesima ma bra Facebook. Aberanteɛ sɛ wɔnyɛ nipa ketewa o. Wɔwɔ kaa paa, kaa ne nɔma yɛ sɛn? AS. AS. Na dan AS no. 11 double 6 70. 11. Ne kaa koraa yɛ. Double 6 78. Ah. Ne number no no. AS. 66 66 11 78. Ah, nɔmba si na nnɔɔso bi a. Ana ɛno ano no. Ɛna yɛ K ana A ana B ana G ana 11. Ɛyɛ 11. Ɔno kyɛ sɛ ɛgya wɔ mu. 11. Ɛyɛ yɛmfa for sale mmɔ ho ɛ. Maa me kura mi nya mɛtɔn. Ma ma fa ma mi ana mfa for sale mmɔ ho. Mi a mi deɛ mi nya mɛtɔn. Saa ho. Fisɛ ne mu was bopɔ nhwehwɛ no ne kaa. Na engine yɛ correct. Oh na mi yɛ engine no bɛɛ. Wɔn yɛ no ba me asɛ kaa no mehwɛ dan nyusu no saa. Eh, ma ma yɛhwɛ kɔkɔhwehwɛ dan no a wosi fiewura sɛ ɔbɛgye 2 years no kɔhwehwɛ na bɛka kyerɛ yɛ na yɛ yɛn kɔhwɛ dan no fa wo 600 no bra sɛ ɔsɛ ɔbɛgye 600 nti no mɛpɛ 600 de asɔ so na yɛtua 2 years no de ama no anaasɛ ɔkɔ na ɔbɛgye 1 year na yɛde 600 no mede 600 ama na ɔde apɛ biribi ayɔ akɔdaa wei nti ɛna meyɛ saa deɛ no ama me. Yɛ kom. Meba me nso me me maame no nkɔbɔ yɛ me do wo deɛ wobɛhu sɛ onya dan a ɔnso wobɛte me nka sɛ sɛ meba me mɛgu w'anim ase medwa m'anum a asa kɔ ɛdan no na ehia me. Wo sɛ wopɛ baabi atena. Aberanteɛ sɛ wɔnni sika. Meboa so aka me na meyɛ anumdwa no. Me na meyɛ anumdwa no. N'adwuma. Ekuya na me na meyɛ anumdwa no. Na me wɔ haba. Na te sɛ me ni lɔɔre fɛ. Nti na me ma ma. Wobɛgye di sɛ me wo yɛ no. Dida me wo yɛ no Saturday. Mama. Ɛnea mɛtumi ayɛ aboa ne dan. Mentumi nkyerɛ maa me. Ɛdan no na me deɛ mese me dan aboa me ama sum Kɔkɔ pɛ dan. Period. Mese dan no na Wonya no ɛ. 2 years no papa no koraa deɛ ɔse ne yɛ a yɛde sika brɛ no. Gye sɛ me ambɛhu. Memfa sika no nhyɛ wo nsam. Menyɛ koraa. Memfa sika no nhyɛ wo nsam. Nti ɔde ɔkɔgye 600 ba na me soso mapɛ 600 de asɔ so. Ne akɔtua ama papa no na magye receipt. Ma Nyame nhyira wo. Na Ɔnhyira wo soso na sua sɛnea yɛsi yɛ komm. Ma ba mpakyɛ o na kyɛ sɛ akora wei no ɔma me nte aseɛ sɛ sɛ nyɛ ne ba deɛ ɔnka ma me nte because akora no yɛfrɛ no sɛn akora no kora me nwo yɛ kora madam me me mpɛ sɛ meyi nsɛm ɔsɛ yɛfrɛ no akyɛdeɛ me deɛ me se adeɛ a mehia a waboa me wɔ wiase a mekɔda na mebɔ mpaeɛ a mebɔ bi ama wa ne sɛ na sɛ me ba no waboa me ɔno no nko ara na di me ne me wo yɛ no deɛ ɛne deɛ aka ɔnya biara ahotɔ ni hɔ na me nso manya bi because me nko Deɛ ara ɔne na me mmerɛ si hwɛ fie hɔ akwadaa no no a wɔne sɛ me mako maame wɔ ayi o sɛ me nko o ɔmfa ho ɔmu sɛ bisa na mesi sɛ me mpaeɛ a mako wɔ na ayi meda mmienu wo ase mekɔ ade so ma papapapapapa mesrɛ adeɛ Ada a wobɛkɔ akwadaa biara to ɔne so na wobɛko ma wei no Wei. eti sɛ menya kɔtena dan no mu deɛ a ɛne Madam, ɔmfa nte wɔ meda wo radio ase yi so Nyame sɛ nhyira wo. akwadaa yi a mefrɛ no akyɛdeɛ yi Ɛfa amane a mefaa mu nyinsɛn ne woɔ, awoɔ mu. Na bɛ Ɛnti adesua na bra ba mefrɛ ba no Facebook na bɛhwɛ akyɛdeɛ. akwadaa no ho Ɛnti fɛ. na mefrɛ no akyɛdeɛ ma. Hwɛ akwadaa no ho fɛ a. Akwadaa no nyɛ ne ba deɛ a ɔnie. Ɔnka no obiara nte Madam, bi. mesi Na sɛ obetu yɛ ne ba otu deɛ a etu mesu fie hɔ nko na ara deɛ wɔretuo a no wɔnya na na ahotɔ. wɔresu. Sɛ mɛ Efie hɔ memete mɛ hall mɛ kakraka a madam ɛyɛ sɛ nka wo dɛ baabi a ɔho. hall kakraka Otwa. a nka ɔbaa wɔ Mama, Hwɛ wɔanya hwɛ hwɛ biribiara. baby no. Otwa ne Baby ma no ne ho fɛ no. Mese me deɛ dan na ehia me. Ɛdan. Pampers. Osu Pampers kwa, na osu kwa. Pampers na Madam osu kwa. Pa mo mɛsɛ Momma nkɔ mi yɛ office mo nkɔ yi Ɛdan pampers no deɛ na. me ehia me. Sɛ metu akɔ. Ewura tobotobo pampers na yɛbɛ mo asesa. Meka kɔkɔ de ma akɔla wei bisa sɛ Sase ɔkɔtɔɔ lɔtɔgye baako ɛde ma maame no baeɛ no ma koko koraa meka hwii nim mekɔsrɛ mmɔle na mabɛka mesrɛ asikyire Nɔla yɛ kɔm gya ne ma ne nkasa. ma mesrɛ asikyire ma mesrɛ asikyire srɛ mmɔle ma mesitɔ da kɔm tumi gye me the whole day ɛgye sɛ mekɔsrɛ nti wo deɛ bisa ne sɛ mewo yɛ wama me biribi wɔn deɛ ade koro ɔde ama me anaa sika ɔde ama me sɛ mfa ntɔ aduane ni no Ɔnka na obiara nte bi. Asotwe obiara nim. Nti wɔn deɛ ɔnka na obiara nte bi. Wɔnka no ɛnɛ. Sɛ sɛ akwadaa no mu yɛ na yɛnhwɛ akwadaa no. Mɛmba kyɛ wɔn deɛ Na sɛ obi obi pɛ sɛ ɔbɛ ɔbɛ ɔwɔ dan pɛ bi na ɔba abɛkyɛ no a. Sɛ ɔse nya akwadaa no nyɛ ne ba deɛ ɔn deɛ ɔnka na sɛ yɛ ne ba deɛ a metu fie hɔ du. Na. sɛ ne ba nko ara deɛ a, efie hɔ deɛ mehia sɛ metu na deɛ mɛyɛ koraa mɛtumi ayɛ. Sɛ akwadaa no yɛ ne ba deɛ a, na sɛ barima foforɔ anni me anka ne ho deɛ a, ɛna mewoeɛ na ɔse Wo na ɔmfiri asɔre me a, ɛ, eh, mekɔ madam. bosome mmienu no menni ne one cedi Me da. ne ne da hɔ a Na ɔte ɔde oburoni ten otumi fa cedis, phone ne ten mpena bi a ɔne cedi ne no gyae. ɛde Madam, baa. bɛrima bɛyɛ Na ade. ɔde Maame, na menhwɛ ɔde no. ɔde Mate, ten cedi ne baa menhwɛ. meka kyerɛ ne sɛ ten cedi no menye no Su na ade mesua no brɛbrɛ w'ani. ma meka me yafunu sɛ ɔmfa sika mmerɛ me biem ada a mede ne kɔ wɔ yi Me deɛ salum mese yɛ aboa salum me. salum bi a Ɔkyena mekɔ wobɛkɔ a wɔ ɔyɛ yi me abɛgye ti wo ma me sika. ɔboa me Me ne wo ni wɔno biribiara. ɛna Kɔ mekɔtɔn me ntoma kɔ ba mmienu wotua ɛde maa wowɔ no ntoma. me ne bi W'adaka mu kura deɛ na mesi ɛdɛm me na ne woakɔfa bi ntoma me ne mmienu bi akɔ ɔna akɔtɔn. kɔtɔn me deɛ wɔ mu na Ntoma meyi bɛn na na mekɔtɔn akɔtɔn na yɛ? mede me ba Ntoma bɛn? kɔɔyɛ Ntoma bɛn na han na ɛbɛtɔ? mese Ɛ ɛbɛduru tiri kyakatata so. ɔna metɔn maa no sister ya ɔna metɔn Ɛyɛ maa a, no agye ma wo kasa dodo. Ah! Nti nyɛ ɔba deɛ a wode ka na mente aseɛ sɛ akwadaa no nyɛ ɔba na ma mehu sɛ ɛneɛ me ara na mewo akwadaa no nti mebrɛ de ahwɛ Agye akwadaa no. Ɛnyɛ wo na wo so wo ne no da hɔ a wosɔre kɔɔ toilet na ada akɔ woeɛ no. Sɛ ɔnyɛ ne ba yɛ dɛn na wodaa n'akyi akɔsi da woeɛ? Me ne bɛrima nwo a bere a mesɔre a ɔtwa kuma nim o. Ma te sɛ meto hɔ me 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 mu ha. Adesima ma. Wokɔɔeɛ na ɔdidi yɛ esua na ɔsu nam sɛ mo papa wɛ na wɔn sɛ ne wɔwɔ bɛɛ mu wɔn nso yɛnim nea ɔfa. Na mekɔgyinaa m'ase no nkyɛn, na merebɔ n'abati. Merekorɔkorɔ no sɛ ɛyɛ a ɔbɛgyae su. Ɔpɛnimu biara nni fie. Awia nnɔnmienu, na mesɛ ɛkyɛ ama ɔdum. Na obiara nni fie, nkwadaa nko ara na ɛwɔ fie a wɔbɔ bena. Merekorɔkorɔ na ɔgyae su no. Na mesɛ sɛ makɔ kwan aba a, Wanya mfeɛ mankɔda. sɛn? Mepatwa ɔkɔ mfeɛ 90. Okay. Sɛ mekorɔkorɔ na wontie deɛ ɛne mabrɛ mekɔworɔ me ho. Nti mewuraa dɛm na medanee me baage to akonnwa na memaa m'ataadeɛ so sɛ meworɔ me ho. Nti me wura maa mete se abue pono twaa m'ani na ɛyɛ me kunu yɛ ɔte wei. Na ɔse adɛn na abo maame adɛn na abo maame na mese medane m'ani na mese memmɔ wo maame. Na nti wowɔ fie na wiawia sɛ wo maame su sa. Bie ma no a mekaa sɛ yɛ tutɔ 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 m'asom. Tutɔ tutɔ no yɛ dɛ nsuo na ɛtɔ anaa? Ɔsotorɔ na Adehye ɔbobɔ me. adehyema mmra bra na sɛ akanni ka kyerɛ sɛ tutɔ tutɔ a na wo ara wonim. Bra nhyɛ 104.5 Na hwɛ ɔba sɔɔnɔ tuntum bi a ɛɛ wɔte hɔ a tutotutotutɔ w'asom. Sum nko ara na ɔbɔ saa. Na mese adɛn mayɛ ɔdɛn mabɔ wo maame. Na adeɛ deɛ wo maame bɛka biara na wodi akyire. Na ɔwieɛ no ɔredwane. Na me nso mesa no. Sa no no ara Na nyɛ na woyi so ɔbɔɔ kuro me. akyɛ sɛ yi woyɛ dɛn sa no? Na ɔmuu me nam. Saa da no na ɔbuu me nam. Saa da no na ɔbuu wo Buu me nam. nam. Nti ɔbuu me wie no ɔno ɔpue adwane akɔ abɔnten na mesa no. Mekɔ gyaale kwan no so ɔma wayi gya kuma da hɔ. Bɔɔ me na mehwe so. O. Kyerɛ sɛ wabɔ m'ahwe wɔ agya mu hɔ kɔ. Na nkwadaa no teatea. Owura maame na mogya etu no no. Owura maame na mogya etu no no. Adesima ma mede crutches no bɛkyerɛ wo na woahunu sɛnea me me yɛnhwɛ ne picture mmerɛ a wɔne ne kunu ɛretwi street akɔnɔakɔnɔ fɛfɛɛfɛ a no wɔn ɔndi dam ɔnkuta crutches no. Wɔma yɛnhwɛ na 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 wokɔ aware a na wabisa. Sɛ aane, ɛyɛ nwonwonwonwon, anaasɛ awareɛ nsɔhwɛ wom. Woware na barima no ɔyɛ kɔwensani a, kwan bɛn so na wobɛma no agyae nsa nom? Sɛ barima no nom wii a, ɛkwan bɛn so na wobɛtumi asesa no? Awareɛ fɛfɛɛfɛ, ɛnɛ deɛ crutches aba mu. Crutches aba mu deɛ baako bɛka sɛ ɔmpɛ baako. Yɛnkɔ ɛ. Nti mehwee hɔ no saa na nkwadaa no teatea mu no, ɛna man baako wɔ mantam hɔ na ɔbaa. Nti ɔno deɛ wammɛn me, afei na menhunu hwee. Nti man no gyina hɔ no. Adesima ma bra Facebook nhyɛ 104.5 yɛn Facebook na hwɛ bɛrima tenten gramo ɔbaa tenten gramo mmienu a yɛredi dɔ wɔ hɔ yi dɛn na ɛfɛ sei. Ɛdɛn na ɛfɛ sei? Ba bra bra nhyira TV na bɛhwɛ. Woba TV no so a wobɛhunu. Wɔn na ɛgyina hɔ no. Ɛnɛ ne crutches tententen pagya crutches no esi hɔ na mahu no yie. Ɛpaa bɛyi crutches no si ha ma me. Ɔbaa no ni o, awareɛ time no. Na wei na moyɛ dɛn? Ɛkɔdaa Nyame ase, ɛhɔ hene wui. Ɛhɔ hene wui. Na mokɔdaa Nyame ase. That time dɛ na no nyi so crutches. Na wo mpirae. Mm. Oh, okay. Ɔbaa no ni o. Wɔn na ɛda hɔ kama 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 no. Wokɔ Nhyira TV a wobɛhunu bɛrima no soso giant. Ɔno nso wɔ body paa. Ɔbaa no nso wɔ body. Ɔmo na gyinagyina hɔ no. Nti wohunu a na yɛahwɛ. Yɛnkɔ ɛ. Nti mepaakyɛw mmerɛ ɛbaa saa no ɔno deɛ sɛ wawie deɛ ɔbɛwie akɔfa n'akonya akɔtena so wɔ ne bɛn na papa no kɔɛ no ɔsɛ ɔyere na wabɔ no ato kɔhwɛ mogya na ɛtu no nti mepagya me ti wɔ fam sie na mehu sɛ ɔgyina hɔ da hɔ ɔmo pagya me a metumi nyina mogya no tu sensen sɛ kaseɛ no abu na ebi apue abɛtu anim. Ɛwɔ wofa he wo serɛ me serɛ. Mepakyɛ yɛhwɛ yɛwɔ ne serɛ no so so opiraeɛ no ne picture mpakyɛ ɔmo mfa nto hɔ na yɛnhwɛ ne serɛ no na yɛnhwɛ sɛ asɛm no a ɔreka no ɛyɛ nokorɛ yɛnhwɛ ne serɛ no a ebu no a yɛakyekyere no. Sɛ ɛyɛ nokorɛ anaa? Ɛdɛn na ɛbɛma awarefoɔ a yɛdɔ yɛn ho ɛbɛduru baabi a ɛɛ ntɔkwa bɛba ma baako apira sɛɛ na aba saa? Yɛnhwɛ ne serɛ no sɛ ɛyɛ nokorɛ anaasɛ ɛnyɛ nokorɛ. Ɛɛm. MC a mpakyɛ moma moma yɛnhwɛ ahaa ɛno na yɛde ato hɔ no. Awuraba no ni o. Ne srɛ no soso a ɔse ɛrebu no, bɛrima no wɔɔ no ma no buiɛ no, ɛno na ɛda hɔ no. Bra Nhyira 104.5 yɛn Facebook na kɔ Nhyira TV na hwɛ sɛ aso awareɛ ɛyɛ paradise anaasɛ ɛyɛ hell. Hɛ, ma me yɛnkɔ ɛ. Nti mpakyɛ fa to hɔ na me ma ma mahwɛfoɔ nhwɛ ma me na wɔn ankasa duru hɔ a yɛaboa me na yɛasɔvo problem yi. Adeɛ a mekyiri ɛyɛ awaregyaeɛ. Nti papa no bɛhwɛɛ na ɔkɔfrɛ no ɔbɛgyina hɔ no ano no manhu hwee bio. Nti hwan na ɛde wo kɔɔ hospital? Nti deɛ mehu yɛ ne sɛ meda kaa mu na wɔde me aduru ahyiaeɛ mu. Wɔde me duru ahyiaeɛ mu na wɔkɔtwaeɛ. Nti wɔkɔtwaeɛ no wɔsɛ wɔmfa me nkɔ G ne nkɔhyɛ me POP. Wɔde me bɛtoo kaa mu taxi mu de me kɔ. Nti mete ne nne no doctor no sɛ mehwɛ deɛ moyɛ no a momfa no nkɔ G no nti ɛneɛ mefrɛ ambulance foɔ no na wɔn abɛfa no akɔ. Nti mete sɛ me kunu se yɛde no bɛkɔ, ɔne driver ni no yɛde no bɛkɔ. Me deɛ meda kaa no mu kagya na wɔn ne dɔkta no yi na dɔkta no bɔɔ lɛtɛ ɔde maa wɔn sɛ sɛ wɔn amfa me ankɔ gyi na ɛne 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 wɔn bɛkɔ akɔrepɔto ama polisifoɔ akyɛ no. Nti yɛfiri dɔkta mu hɔ no ahyiaeɛ mu hɔ no na wɔn bɛyii me too dɛm. Yɛamfa wo ankɔ gyi? Wɔn amfa me ankɔ gyi. Ahyiaeɛ mu hɔ nso no paneɛ baako pɛ wɔn bɔɔ no wɔ me sisi akyi. Mpakyɛ sɛ wo kua no na adeɛ kye yɛ wɔ adandeɛ ma na adeɛ kye yɛ papa bi kyene nan ɛwɔ nkra kwaa no so na wɔn de me kɔɛ wɔn de me kɔɛ papa de so obetumi ahwɛ me wɔhwɛ deɛ kye si te me so me me maame ewu me maame nsɛm patikura na blɛ etutu ne nan firi ne kurom sɛ ne yerɛ gyaa no ɔkɔ no waduru awu. Ntumi nwale no. Mensu, mensu, mensu. Meka kyerɛ me maame sɛ maame bɛrima a wawo nnan nso ma wo mmienu maame menwale me maame so wobɛwale ɔbaa wo ni kunu a wonni animuonyam. Sa mensu, mensu. Mbɛto dɛm wode m kɔ papa no ma ɛbɛto dɛm na nsa bi ayɛ kɔ na nsa bi ayɛ kɔ mama meyɛ abosome nwɔtwe obi ne ne kunu ɛnka mu asɛm. Ɛnka ho asɛm o. Me kunu yi ha me ara na me kunu yi ne me ada. Bandage ne wɔ me nan, ɔne me ada, ne me ada. Na nka ɔne hwan na? Wo nan na yɛ. Papa no se. Ɛ wo nan na yɛ ɔyɛ wase wase yɛ. Papa no se ɔkyerɛ ɛdi kwa so ɔne me da ogyina hɔ bi. Ɛna papa no ka. Eduro n'akyi wɔ de ana? Eti papa no se. Ɛyɛ akyi wɔ de. Eduro no atoro. O ɛyɛ eduro eduro n'akyi wɔ deɛ. Sɛ mi deɛ na mi nim sɛ saa mama. Mi deɛ mi nim sɛ yɛ mi kunu. Sɛ bɛyɛ ɔbɛkɔ baabi deɛ na me ne ne wɔ dan mu deɛ me ne ne da obi anhu obi ɛnte ɔno nkeka na me nkeka nti mekɔ yɛ papa no sɛ mene wɔ se naamafoɔ deɛ yɛbɔ yɛn ani kyerɛ mu a monte sɛ wo kunu ne wada na mesii me tiri ase na mese baabae. Mepatɔ yɛ ne nan no sɛdeɛ esi kɔɔyɛ no deɛ yɛde ɛno so to so na ma mahwɛ ah, wama me werɛ koraa ho ah, nnora ne nnɛ awerɛhosɛm nko ara na mode yɛnkɔ. Ɛti mi na mama me ne ne gugu dan mu hɔ me ne ne gugu dan mu hɔ meka biribi nhyɛm sɛ deɛ ɔne me ada deɛ menim sɛ ɔbɛhwɛ me maama polisifoɔ ankye no yɛankɔsi nkonnwa mekɔ a na wama ka yɛabɛfa me kɔ fei deɛ menya bɛ afea mama sɛ wɔkɔfa ne yɔnko baa kwalaa Wo wo kyɛn no. Kyɛn no. Asɛm a bɛrima yi bɛka kyerɛ me sɛ ɔde sɛ ɔde me rekɔ me kuro me maame fie na ne berɛ a wɔsi wɔnkɔtɔn nneɛma ɛwɔ Kumase na me sɛ ah adɛn na aka sɛm sei na ɛnim sɛ me maame awu yɛbusua no wonim mu nsɛm Esi ade bi kɔ me maame fie kura ni hwɛ nwura. Nkwadaa yi bɛkɔ sukuu. Ɛsɛ nkwadaa yi kɔ sukuu. Adesima ma bɔ mmɔden ara na hwɛ ne nan no. Na kɔ bɔ dem ya. Tobo tobo tobo. Hwɛ hwɛ bra bra nhyɛ 104.5. Ne nan no ɛnam sɛ wɔbu aduru a yɛde yɛ no so ɛne ne kuru kɔdae no hwɛ ne nan no honaa si ne nan ase. Hwɛ kyɛle wotɛ ɛhyɛ no koraa sɛdeɛ ne nan no esi ayɛ. Bɔ mmɔden ara na bra Nhyira 104.5, Nhyira TV, na hwɛ, emu ɔya, nokwasɛm ni. Awareɛ, wohwɛ broni awareɛ mm, na ade hwɛ yɛ deɛ buebuebue yi a, wo strike difference na na kyerɛ sɛ emu so ankasa. Mm, broni deɛ yɛ mm, yɛ so yɛ deɛ buebuebuebue, buei nko ara. Bɔ mmɔden na bra hɔ na bɛhwɛ. Nhyira 104.5. Ah, ɛno a me werɛ hoe. Aberewa bɛsu ma me but nnɛ me werɛ aho mɔ. But ne nyinaa bɛrima no wɔ ha, me ne ɔno so bɛkasa. Ebi a wo ara na atwe ti ma dua de bɔɔ wo nan no so na apagya saa. Adehyema ma bɔ mmɔden a na bra na bɛhwɛ. Nti ogyaa wo hɔ baa Kumasi. Enti Kumasi na me ne no rekeka no, wamma. Sɛɛ na wafo ɔbaa no nti, ɔkɔto me ato agu me kurom. Ɔse ɔnyaa me, ɔbɛhwɛ me. Na mese, aha no yɛwɔ kwan ho nti obi retwam koraa mpoma mu mɛtumi ahwɛ mu. Na watɔ aduane abrɛ me sɛ nkwadaa no kɔ sukuu. Baabi a wode me kɔ me kurom nso no, yɛne yɛwɔ nwura no, yɛwɔ mfikyire. Wobɛsiane foforo koraa a wobɛba no, ɛmu ɔya. Efiada no mama meba sɛ meha akae, ɛnɛ meba mesaa ha akae. Enti ma mentena ha. Na wokɔ Kumase no kɔyɛ adwuma no a, wosan de yɛ sika koraa. Ha deɛ, ɛyɛ dɛn a obi bɛtwam? Ɔse da. Deɛ nti a mese mewɔ danseni wɔ mu na na wobisa no. Na wannya baabiara nsa mfa nkɔ sɛ me papa. Me meyɛ ba soronko, na deɛ me maame kɔwale na ɔhwɛɛ me, ɔwale wɔ kuro no mu, ɔno na ɔde kɔto n'anim sɛ ɔde me rekɔ. Na me papa ka kyerɛ no sɛ akwadaa yi, wadi ne dɛm awie, ɔmaame awu. Me nso kwadwa mako koraa mewɔ fie yi a, me na mewɔ ha, me koraa nso meyale. Nti sɛdeɛ ɛbɛsie biara, mfa akwadaa no nkɔ. Wode wafo ɔbaa koraa mfa no nkɔ. Akwadaa no wokɔfa no no, wobɛgye no afiri sɛ na ɔnyɛ yalefo. Hwɛ no, ne ho tɔ no na wonwale no bio anaa de no kɔ. Me papa kaa se ɛbɛrima yi antie. Nti nam saa nti me papa nso antumi amma me me nkyɛn ammɛka akyerɛ me. Mehui ara ne sɛ mama bɛrima yi asesa me nneɛma. Na biribi a ɛnyɛ me ya sɛ deɛ ɛdidi dim na wadi me dɛm na sereba didi mu. Sesa ne nneɛma nyina firi dɛm mu asɛ nka sɛ TV. Deɛ ɛbɔ dan ho wi koraa ɔkɔtɔ ɔbɔ m'asom me ne ne ka ɔbɔ m'asom ansa na ne nansa ɔkɔtɔ sesa ne ho bi wakɔtɔ wasesa kɔ hɔ adan foforɔ ɛna ɔno ɔbaa ne tim ɛwɔ ɔno ne fie a me tim afi kyire. Oh, adehyeman mba, mesrɛ wo didi akafra, wate? Wo didi akafra, woyɛ young lady soso na afei na wobɛware soso a, shine your eyes. Shine your eyes and wise up. Mpakyɛ bɛrima no wɔ ha, waka bi a ɛyɛ, ma me ne ne nkasa, wate? Na ɛha deɛ, ayɛ sɛ kane no, na yɛwɔ ayi bi, yɛfa no turntable. Sometimes wotumi kasa esu ara, but etumi tɛne. Mira akɔ aba. Na wo nsɛm bebrebe na ɔba yi aborobo so. Na mpakyɛ, mahu script bi da w'anim. Information a wɔatwatwa wobɛkeka no a? Dabi, mpakyɛ. Anaa news editor ma news a wobɛkan? Ɔmo a yɛdi adanseɛ, ɔmo a. Ah, me no, wo ne wo yere tobo. Adansefoɔ no deɛ, ɛdan mu asɛm, ɔmo nim. Yɛnka mo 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 asɛm no, ɔno sɛdeɛ wɔasi aka no deɛ, yɛnka ansa na adansefoɔ no aba mu. Wote? Aha, wo sɛ ɔbaa yi, nea waka yi no korɛ, wo na apira no, dɛn na wonim fa ho? Mpakyɛ, yɛ wo mask no yie. Mepakyɛw nyɛ no mpla no. Me ne ɔbaa no wɔ hɔ mekɔfa mekɔ ayi mmerɛ a mede gyaa mede gyaa me no ɛna mehu Duombɔ hene ne ne ɔno ne yere ɛna meyɛɛ sɛ o mepɛ ɔbaa wale na ɔse o ɔwɔ nua bi wɔ hɔ ɔwɔ Dumasa bɔfo no abrɛ me nti yɛkɔɔ first one yɛ yɛ yɛnkɔto no yɛkɔto ɔmaame ɛna ɔse ɔni hɔ. Ɛna the second time yɛkɔ na yɛkɔtoo no asɛ ɔma mɛka kyerɛ me sɛ na ɔbaa deɛ wotumi awale no na me sɛ ɔyɛ nyame. Adɛn nti na ɔmaame kaa saa? Menim deɛ ɛkyerɛ. Na data ne wapira na ɔyi si crutches. Ne ɔmpiraeɛ na afei na makɔ foforɔ ɛti ɛno na ɔmaame ka me sɛ ɔyɛ nyame nyame ɛtumi sɛ kyɛ nipa. Ɛna. Aha, tobo, wanka nea nti a wobɛtumi awɔ na ade na wosɛ nyame na ɛsɛ kyerɛ nipa. Sɛ ɔka sɛ wobɛtumi awɔ sɛ ɛyɛ nyame, nyame sɛ kyerɛ nipa. Ɛna mene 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 ɔbaa no ɛba dua mpɔmpɔ. Ɛhɔ nam teɛ. Nti ɛba dua mpɔmpɔ no, yɛba yɛba bɛɛ 2 weeks 3 weeks no, afei na ɛnsa. Ɛdeɛn nsa? Na ɔnom apɛtɛhye. Adesima adesima ma ma adeɛ no ɛhaw yiw mask no kakra na wokora adeɛ no asɛ so kyɛn wo hwene yi firi hɔ koraa adesima ma maame nso anakyɛ wo so yi wo deɛ no na mframa mfa ɔhwene ho adesima ma bɔ mmɔden ana bra facebook o na asɛm gye sɛ ɔboa me mo ba adeɛ pɔmpɔ no na awuraba nom sa ɛnom sa apɛtɛhye da biara no abo Obi a waba awɔre ase no, ɔkɔnom apetahyi no ɛ? Abɔnten. Na ɔde aba fie. Na ade na wama no ankɔ. Meka a, ɔso obegyae, obegyae. Sisa wonom apetahyi? Yi mask no. Sisa wonom apetahyi? Ɔno ɔtoɔ no ana nim. Mfie 18. Mfie 18 na mene na. Mebisa wasɛm baka do nya abotrɛ. Sisa wonom apetahyi? Menim nom. Wonom bi da? Menim nom. Ɔno na na first no ɔkɔtɔ brɛ me na ma nom. Nso akyire no mehunu sɛ ɛmmoa me. Tobo, ɔno na ɛkɔtɔ brɛ wo. Ɔkɔtɔ hyɛ ne bɔtɔm de brɛ me. Adɛn nti na ɔkɔtɔ brɛ wo? Yɛwɔ fufuo wie na ɔkɔtɔ a na wanom bi na wama me bi. Mowɔ fufuo wie a na ɔno na akɔtɔ na wanom bi na wama obi na ɔso wanom. Nti waa deɛ na wonom bi da? Me ara deɛ na me ɔbɛfa me na menom nsa. Oh, na wote mission house wonim nom. Nti ɔno na ɛkyerɛkyerɛ wo. Na mente mission house na na menim nom. Nti ɔno na ɛkyerɛkyerɛ wo nom. Eh, bra. Yɛwɔ fufuo wia mhm. na ɔno wakɔtɔ. Na fufuo no ɔna ɛwa na wo na awa na ɔwɔ a na mɛmɛ ka ah. ɔpɛ fufuo paa ne nso mepɛ fufuo ah. ti aduane ani fufuo. Ah, nti mu wia no ma kɔtɔ apete ɔno wakɔtɔ aba. Adesima ma bra hɔ na sɛ nsuo na ɔsam a ɔyere a wasesam bra nhyɛ 104.5 yɛn Facebook na bra YouTube na yɛnhwɛ couples yi. I'm beginning to like the two of you. Uh, you know. yɛnhwɛ na wokɔtɔ apete brɛ na wo sɛ ɔno nom sa. Ɔboa. Hmm? Ɔboa. Ɔboa. Ntɔ no saa ta no koraa na metwi kaa nti mekɔ adwuma a memema ntɛm. Mm. Ɛna ɛyɛ saa na me pa wɔ me ɛwuyɛ. Nti wɔnsa no wɔn a wɔnom tra so wɔboro anaa? Wɔnom a wɔkasa didi atɛm. Wɔdi hwan atɛm? Ɛburu nnua. Wɔboro hwan deɛ? Ɔboro nnua. Ah, na ɔma nom nsa deɛ didi ayɛ nti na ɔsɛ ɔboro. Mimi no ɔno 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 nom nsa ɛha ma dwen. O deɛ. Ɔma na sere tam mɛ na yɛ ano ɔnom anɔpa na awia. Anɔpa nyina ɔtumi nom anɔpa mɛba na wabo. Anɔkyewa sere. Nti ɔyɛ yi na ɛna ayi wuyɛ wei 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 me me fa wo mi wuyɛ. Wuyɛ no ɛna busuafo nsɛ ɛyɛ yie no yɛ no busuafo nsɛ mefa ma ma me nso ɔwɔ baako pɛ na yɛfi ne kofoɔ dua ɛna mene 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 maame kɔ kofoɔ dua. Nti ɛkɔ sɛ deɛ saa deɛ a. Wo fa no no. Yee bɛpam nkuro yɛ wɔ dɛm ha. Fa fa ma engineer no ma me. Ye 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 ye. Fa bɛ ne yɛn sanitize. Ɛyɛ sɛ nkuro no a yɛde gyigyi yɛn ni no wɔn nyinaa bɛwu. Nti yɛkɔɔ ni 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 kokofoɔ dua no ɛna yɛwɔ hɔ a me ma me nso nya mfeɛ aduɔkron mmienu ɛna ɔno ani afira. Enti ɛhɔ ara na na nsa no ɔnom no na ha madwen na ɔnom nsa no na ɔdi atam efie hɔfoɔ na ɔno ɔmo ko ɛna meka kyerɛ sɛ saa deɛ a kɔtena okurom akra na asu asomdwa no fie sɛ ɔmo wɔ hɔ nyinaa ha adan na ɛbɛba saa mekan na ɛmfa wo sɛ mmɔ table nso ɛsɛ mekan na wokɔɛ mede wokɔɛ afei na mede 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 wokɔɛ a mewɔ hɔ ara na wofrɛ me sɛ no nan mu yɛ ɔya Ɛna mesɛ neɛ ɛbɛyɛ sesaboro saa deɛ kɔkɔtɔ duro no ɛnom nti mehɔ ara na ɛdi tiri sɛ wasan frɛ me sɛ wo nan no sela ɛkɔ so ɛhɔ na mfiri kufuo de akɔ adumasa me ba ampa na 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 dɛm na wo nan ho ɛbɔ bum abɔ bumbunya na ɛnyɛ sɛ ɛnyɛ hwe aseɛ te sɛ deɛ ɔka nyɛ hwe aseɛ no sesa ɛyɛ nokorɛ ɛna sesa sɛ ɛnyɛ wo na wabu mu sesa ɛyɛ nokorɛ ɛno ni deɛ waka na wo maame me nsa bonkum me nan ani to me bisa wɔ asɛm baako pɛ menni hɔ wo na wokasa ɛne wabu mu mesrɛ mese wɔse wokɔ adumasa no ɛna wofrɛ ne sɛ wo srɛ mu yɛ ɔya ɔboa ɔno ara na saa bɛsesa me nneɛma mesrɛ ɔno na abu mu mewɔ danseni wɔwɔ ha seseɛ mama mewɔ danseni yɛnkɔ yɛ mmerɛ no mama me bɛbɛfa wo ɔno na abu me sire mu a wadi me ntam saa mm. me bɛbɛfa wo baa ne nkurɔfoɔ dua me baa na wo papa yi wo sɛ fada no ɛka kyɛm sɛ ɛyɛ dutoɔ ɛma ɔmo kɔ ne nan ne yɛ dutoɔ adutoɔ de nan nana bu bonya no mm. mekɔfa ne firi adumasa ɛde ne ba kofoɔ dua no na wo sɛ ɔka asɛm bi sɛ ne wo maame na wɔsu saa ɛno na ɛkɔfa ahwɛ ne ba ebuo no wei nyɛ nan dada wei ni ɛka ho asɛm deɛ wabu mu asɛm ka deɛ yɛyɛ bu mu adesima ma bɔ mmɔden ana deɛ yɛbu mi na nan ayɛ me yama me ho atɔ me deɛ me nante ɛyɛ biribi adeɛ ɔmo yɛ ɔmo sɛ ayi na wafu ɔbaa no ɔbaa yale a wohwɛ no ɛdu toɔ ɛna meyɛ na mkɔtɔ ekura eyi na wei na nkate nyinaa ɔn sɛ ɛbae ɛbɛhye ɔpɛ yi ɛbɛhye wɔn yɛ so na still ayɛ sɛ ɛnan no still ayɛ kɔ so ɛna mi mi tam no kɔ agogo mi kɔ agogo dɔkta thompson bisa mi sɛ mi wɔ sika bɛtuma ha awɔ nan no efisɛ na nan nyinaa poro a ɛbɛdu no to ase mama mi de no kɔ agogo adeɛ wɔn kyekyere soɔ ɛdan mi de no kɔ yɛ no a wɔn nyɛ 4 million wɔn de aduro gu soɔ 4 million adeɛ kye. yɛ a wɔn bie nan no soɔ na mmoa mmoa wɔ nan no mu ɛna wɔn ti yɛ green green wɔm wɔn yiyi ne nyinaa ɛyɛ wɔdi agogo abosom enum ɛwɔ hospital ɛwɔ hospital hɔ. Me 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 bɔ ka 180 million. 180 million. 80 million. Hey. O Ghana cedi. Anatwa. Abusuafo bi ansi hɔ abɛhwɛ no. Papa yɛ ɔka sɛ wɔn nsi hɔ da. Anatwa yɛ nokorɛ. Da. Mae wawale wɔ ba. Ɛyɛ nokorɛ saa. Ah wɔbɔ ɔka sɛ wɔwale me. Wɔwale me na yaleɛ ne ba. Aha ɛnyɛ ɛnyɛ ɛno ne deɛ wɔbu mu no. Dabi wɔwale me a me ne ne te hɔ. Ɛna yareɛ ne baeɛ. Ɛna ɔhwɛ wɔ. Wɔwale wɔ baa deɛ sɛ ɔhwɛ no. Ɛna wahwɛ me ama ma bɛ fie a me ne wo te. Adeɛ maame nka ɔka ne ma ɔka ne ma ankasa ɔso kasa. Ɛna mɛtu kwa ya kwa. Ɔka ɔde ma ankasa ɔso kyerɛ. Maame kyerɛ mi deɛ. Ɛnyɛ wo na wɔbisa me na wɔbisa ma asɛm. Anatwa anatwa ɛkɔm bisa asɛm kakra bi. Na mepɛ sɛ mehu. Sisi ano ho saa first one ne deɛ. Ɛtwam okay, problem ho. Ɛtwam. So yɛnhwɛ. Deɛ wabu mu no. Sɛ sika wa no. Wabu mu no. Mi obi aba wɔ efie n'anim. Wo obi aba. Obi aba wɔ efie n'anim. Okay. Ɛna mi tɔn adeɛ. Wagya yi kaa ne ka. Ah kaa mi gya ka. Okay. Ɛna mi wɔ mi wɔ mi wɔ fie n'anim. Afei deɛ mo hɔ a na efiewafo ɛfrɛ mi sɛ blɔba kyɛn ha deɛ ɔmo mi ne so. Ɛna me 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 firi abɔnten ɔbaa fie me me bɛɛ na maame ne su. Kwaku Buakye woyɛ konto. Maame maame ne su. Kwaku hwɛ yie. Ɛna o su. Na wɔn hwɛ yie a wobɛwu wɔ abɛkura nu. Maame no akɔ toilet egu kura bɛ mu. Ne ma me yi afa sata no ɔnom sa. Yɛ ɔnom sa bo paa. Na nsa no wo deɛ no bi na yɛ ɔbɛfa no. Daabi ɔma ne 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 ba ne bɔtɔ so mmienu no ɛna kɔtɔ abɔnten bɛɛ. Woyɛ wudini papapapa ɔmaame no me na me ti ne tu bi. Me na me ti ne tu bi. Wani mi dam no me na me ti maame ne tu bi. Me na me ti maame ne tu bi. Wahwɛ yɛ wobɛwuwu wobɛwuwu a ɛni han. Ɛno na aba mu yɛhwe wɔ me wɔ danseni. Hwɛ. Yɛ kɔm na mentie saa asɛm. Ɔboa wɔ pira me no no obiara na pɛ no obiara ni fie. Anatwa anatwa yɛ kɔm ma me. Ɛna meyɛ yi yɛ maame ne saa. Anatwa anatwa yɛ kɔm. Mate mama. Adesima ma mpakyɛ bra nhyɛ TV na bɛ sɛ ɔboa me. Anatwa ayɛ na maame aberewa wanya mfe 22. Anatwa tobo na mbisa no kɔsɛ. Nti wobaeɛ no na efiefoɔ bɛfrɛ wo sɛ wo maame akɔ toilet egu kuraba mu. Na ɔkɔ deda. Wakɔ agu ɛwɔ dɛm hɔ. Ɛna ɛyi ɛ wo yere abɛfa de abutu ne ti. Dabi mi ɔmo kaa sɛ mi mi ɔnkɔla sɛ mi mi fie. Na yi sun o maame na esun. Ɛna mi firi abɔnten ɔba fie. Nti mi baeɛ no na maame so mi mi mama adɛ mama adɛ ɔsi ɔsi ano toa na ɛde kuraba no apem ma no asan abɔ mi no. Ne sɛ ebi ebi nkura gu ne ho ebi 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 nkura ebi na aba no maa bɛ bɔ ne so. Ɔ dabi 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 masa. Ɔ ɔ ɔ ɔ ɔ ɔ mi. Wọ́n wọ́n mi. Ɛna ebi ni ɔdi biri ebi na sɔgbɔn hɔ. Adesima ba adesima ba bɔ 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 bɔ. Ɔlɛ fi adu akura akwadaa ti sɛ mi mi ti maame ni tu bi. Otu ato bi otu ato bi. Ni mi na mi hwɛ maame no. Wẹ́n kura di ni dɛm nyinaa na ɔkɔ fa ɔbaa na wɔn na mi pa ne pa dɛm valanda mu. Ɛna ma ba bɛ nuwa aduane ni atete ɛna yɛde maame ne dua kɔma no. Ɛna ɔyɛ yi no. Ɔmo tiɛ mi yɛrɛ kan yi o. Ale ni yaba o yɛrɛ kan. Ɛnsɛn no ɛno saa no afɛ duabɔ. Duabɔ duabɔ duabɔ. Ɔbɔ dua saa. Ɔburu nua. Ɛma ɔbɔ nua kura ma enya obi. Enya bebree bi enya mi. Ɛna enya abira baako bi. Ɛno nso ɔbɔ dua enya bi mmiɛnsa. Ɛna ɔto wa se. Anatoa. Woyɛ odi ni. Wobɛbrɛ paa. Anatoa. Na wasɛm no wode baa sɛ menka ma wo anaasɛ woka baa sɛ woa wobɛka wasɛm afa. Ka asɛm a menyɛ yɛ sɛ me maame fi adu akɔ mi ma kuraba mu kuraba. Maame no kura hɔ wo pa yɛn ko maame no hɔ kó sɛ maame no. Woyɛ wudini. 90 years deɛ. Woyɛ wudini. After 90 years deɛ nsɛm na nsisi so. Wɔne me na me te me. Me me na me te wie ni. So ɔbɛde kofo dua. Woyɛ wudini. Kofo dua kofo dua. Anatoa. Na sɛ obi a. Tobo tobo tobo. W'anim agu ase obi a wɔhwɛ wo biara sɛ w'anim agu. Wɔnom nsa saa no. Obi a wɔnom nsa saa na. Anatoa. Ɛna me ayi ayeforo. Adesima ma bɔ mmɔden anabrɛ nhyɛ 104.5 na bɛhwɛ couples yi. Ɔmo yɛ ayeforo. The up and coming youth no. Mo mo mma wɔn ɛnyɛ wɔn akɔ no. Mepatɔ me yɛn afɔ wa no si na tam no kɔ. Ɛna me yɛ yi. Anɔkyewa. Ɛyɛ yi no ɛmi na yɛ sa na wɔn nsɛm anum nsa na na wɔka yɛ a na wɔka sa de na ɔfa kuma sɔlɔ ɔbɔ mu ti sata na wabo nti nkura no yɛ sɛ bla wakye wakyi hwehwɛ wakyi mehwɛ makyi ayɛ sɛ wɔde kwan no bɔ me tirim ɛna mesɔ kwan no ɛna ɔtoto ayɛ ɔse nnama bu no. Ɔtotɔ sɛ nneɛma bu na ɔsɛ ɔtotɔ sɛ nneɛma bu no ɛno akyi mene ne kɔ yɛ akoe no ne nneɛma mu ebui ɛma me menya bɔɔl wɔn na hwe ɔhwe wɔde wɔde bɔ me na wɔde bɔ me na wɔyɛ sɛ mehyɛ akoma no mu no ɛna ɔtotɔ yɛ na nan bu yɛ sɛ ɔtotɔ yɛ na nan bu wɔde nneɛma bu biribiara nkɔ biribiara biribiara anyɛ no mmea na ɔde me ne mo onua me me nua me ma me nua ɛba me de me nua ba na nadwoa mmea me nua ba no etire etire hɔ ɛna me ma no de kɔ ɛhyɛ yam. Wo gyina baabi ɛka sɛ awuraba yi wɔnom nsa na waworɔ ne ho na wabɛ wabɛ. Ebi hɔ mi bɛ ka ɔno. Mi bɛ ka ɔno. Ɛno nso wo gyina baabi ka sa. Haa ne ka sa abɔnten odi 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 mbɛ gyina mi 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 bi ɛbɛ bɛ anim hɔ odi mbɛ gyina mi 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 bi ɛbɛ anim hɔ na ɔno ɔba ne ho nya pɛgya ne nan amansan nyinaa hui amansan nyinaa hui. Sɛ dɛ. Sɛ mene ɔde korɔ wabo wabo na ɔbɛgyina anim hɔ ayeforo bi wɔ kurom hɔ ɔmo nyina nom nsa ɛne wɔ ɛna wabɛba na wapagya ne nan na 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 nam nyinaa gu hɔ ɛwɔ ɛwɔ kofoɔ dua abɔnten so ebia no hwɛ ɛna waba ho nyina me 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 hwɛ da bia ma sika bɛyɛ ma sika o mi na hwɛ kora mi na hwɛ no firi mɛntumi nante ɛna mede aba mebaɛ na mesɛ meba na ɛyɛ nokorɛ sɛ ɔkɔba wo ho wɔ abɔnten wɔno na bɔɔ me hwere wɔ mehyɛ si nonsia kɔbɔ no nso na wɔayɛ kora kye meba yi steps mede meto na wiawia bɔɔ me na mene kora kye na meda fam ɛna memunu wɔyɛ wudini ma wɔyɛ du nwɔtwe tobo anɔkyewa Anɔkye wato bo. Oh, wongye me ndi anka wo. Mɛgye wadi awo. Na no mɛgye wadi o. Ma na sisi awo. Mahyɛ wo TV no so aa na. Mia me ne ehwɛ. Onyankopɔn mɛda no. Asɛ ma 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 nkyɛn sɛ ma me nkyɛn sɛ yɛn gya no. Ma me nka deɛ ni yɛn si o. Me o sɛ. Ma me nka deɛ ni. Me sɛ time yɛ de time na yɛ. Nyina wɔboa. Ɔhene no Waboa. Ɛna tu no. Waboa. Kurom hene ne. Wɔkɔfrɛ nipa kɔfrɛ nipa abɔnten. Tu no. Ɔhene no. Akɔkyere me nan a meba no wɔkɔfrɛ nipa waboa. Kɔnte hiri wɔn ti kurom wɔ nkran. Kɔnte hiri wɔn anim hyee. Wɔn kum ne nyinaa kɔnte hiri wɔn anim wɔ waboa. Kɔnte hiri no te nkran. Mesa airtime ne deɛ yɛkɔ fam a yɛne no bɛkasa. Mo mmienu na mo ware. Waboa. Danseni bia yɛkɔ fam a na ɔbɛkasa obi ansi studio ha. Yɛnhwɛ tobo awura sisi ɛdɛn paa na ehia wo. Deɛ ehia me ara titiri nso me deɛ me kunu no wɔnyaa me. Wɔde nsa no kɔɛ me papa mo wɔn anye na me papa awuo me maame awuo nti wɔadi me dɛm awo. Deɛ mesrɛ wo no sɛ meyɛ ɔbaa a wɔbɛfa me sɛdeɛ na mesi teɛ ɔnhyɛ me ma me ho ntɔ me na ɔno deɛ ɔwie a ɔmfa me nsi hɔ bɔkɔɔ. Asɛm biara ni hɔ. Tiatia no waboa na awɔtwe na waboa na awɔtwe 200 me ba no wɔ hɔ. Mama mama wɔn mfa me ba no na bɛn mu ano. Na awɔtwe sɛ mekɔtwe me nana na awɔtwe 600 no na wɔde tu ayi ɔbla mi 600 mede 400 fa taxi kɔ anasɛ 200 200 na awɔtwe. Ɛno kura na ɛyɛ me ya ne sɛ mpanimfoɔ se waboa mpanimfoɔ se ɛnka menyɛ dii ne wɔnhyɛ me na me ho tɔ me a na medi me pa ɛyɛ ma na awɔtwe kwaku kwakye na awɔtwe na awɔtwe 200 medeɛ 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 mese me kura no nti wohwɛ me ma me ho tɔ me a wodeɛ fa ho din wo ne wadi me dam woboa woyɛ kɔntɔmpɔni wo wo so wobora baasa ni baako fa yɛ so ɔnom wi nyina ɔne wawo yalefoɔ so ɔso wodi me dam ɔso awo yalefoɔ no bi baasa ni ba wasa apam no ɔbaa mi mi nti ɔpam mi wasa apam no asa akɔfa aberewa aberewa na sese wakɔfa no abɛtena hɔ ɔkum ma ɔfo a no ɔkum mi bɛte deɛ no ɔsesa me nneɛma kɔto gu yɛ anadwo no ɔde anadwo no nkono nti wɔyɛ me sɛ wɔde me kɔ baasa ni na mi mi nti no ɔyɛ no wɔne na wasa boro gaa no asa apam no na wakɔfa aberewa sese gaa ne nenam kofoɔ Ɛna ɔpam. Ɔboa wahene bi ɔne woyɛ kɔntɔmpɔni. Wokɔfaa taxi na wɔfiri hɔ. Wodi ka twe me nneɛma nyinaa de kɔ. Wɔyɛ kɔntɔmpɔni. Woyɛ wudini. Masɛm biara ne waboa. Masɛm biara ne sɛ wɔde me dam wɔnhyɛ me. Na me ho ntɔ me. Anɔkyewa ɛnna ɛbɛtena ha na wankasa yɛ adwuma nɛ. Wongye nipa no nni anka wobɛte wɔn aba. Me megye wo di pa. Ɛna kasɛm a wɔde wɔbɛdwafoɔ nyinaa megye wo di. Sɛ sɛ woma wɔwɔ sita nya. Me ho so a so ma wo sita me pa akyɛw. Me pa akyɛw a. Wako wako saa nkoa amoa wotu na de aba ha. Bro nya ne mfie mmienu ni na me gu dan mu. Agya Boakye ne ɔka ne sɛ hwɛ ne na ne ho ntɔ ne na pɛ compensation bi ma no na. Mama mehwɛ no. Ɔboa hwɛ ne sɛ. Wanhwɛ ne na yɛkɔm. Na na atwe bi abɛsɛne 1 million. Sɛsɛ sɛsɛ saa 1 million wobɛsɛne wobɛsɛne abrɛ me. Ɔboa. Okay. Saa 1 million no wobɛsɛne abrɛ me. Ɔboa. Wose na wɔtwe bi asɛne 1 million. Ɛbɛ dɛ ebi wɔ ha 800. Kame nfa ne ma. Yɛ yɛhyɛ aseɛ ɔbɛsɛne 1 million abrɛ me. No deɛ nfa mu ɔboa ɔnfa maame bi anfa agogo ɔboa oguda. Medeɛ mentumi nfa. Adesima ma ɛgya bu ɛne ɛdeɛ bɛbaa no mama no ano asɛn de ama na kye wahu mu nokorɛ ɛne kontompo anɔkyewa sɛdeɛ mesi sɛ sɛ wo na wobɛkyɛ me adwuma no yɛ maa menkyerɛ ɛne na mehunu gɛle na mete na mete da me aha sɛ wate ne menya nhu hwɛ ɛmena no so bɛso mepakyɛ sɛ sɛ sika no wobɛsɛne afa ha na yɛde ama no na wahwɛ no ma no ate apɔ na onyame yɛ adom no. Mpakyɛ wo hwɛ no ebi a hwɛ no ɛnkɔ yie. Ɛkɔ yie. Ti af ɛkɔ na wo na ɛkɔ yie ma no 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 te te te. Me kɔ kɔtɔ nam me twitwa de abrɛ wo kɔ wɔ. Na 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 ɔre. Ɛgya mesrɛ wo. Na me wo blame bi da. Mesrɛ wo bɔ mmɔden a na afei yɛnyɛ nhyehyɛeɛ na hwɛ no. Ne na yɛ odie nyinaa ne sɛ wadi ne dam na yɛfrɛ ne sɛn. Wadi ne dam ɛna wagya ne hɔ na na wohwɛ no na Biribiara nkɔ so. Wote nea meka no? Adehyema ma me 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 anɔkyewa wɔkasa wɔ yɛn mu. Ɛyɛ Vodafone Adaworoma ɛna ɛboa yɛn ɛma yɛde nsɛm a ɛte sei ɛba wo nkyɛn. Saa nso so ɛna Ɔnga se bɔ mmɔden ara na. Metuu kwan yɛda Okuada. Meekɔ onim sɛ metu kwan ɔmaa me lɔre fam. Meyɛ me biribi awie nti ɔmaa me nso ayɛ aberewa a me ne maame no na ɛte. Nti aduane no mekyekyɛ deɛ obiara deɛ si hɔ na mekɔɛ. Nti mebɛduruu awia Wukuada nnɔɔ mmienu. Mebaeɛ na ablewa no resu, sɛbi ablewa no nso n'ani afira kakra, ɔwɔ dɛ mate. Na mebisa me ba a ɔtɔ so mmienu sɛ, Kofi adɛn momfaa mo nana aduane mmaa no? Na menwuraa dan mu mpo. Na ɔse wadidi. Wokɔeɛ na ɔdidi wieeɛ, esu ara na ɔresu na mese mo papa wɛ? Na wɔn se na wɔwɔ baa mu wɔn nso yɛnim nea ɔfa. Na mekɔgyinaa m'ase no nkyɛn na merebɔ n'abati. Merekorɔkorɔ no sɛ ɛyɛ ɔbɛgya su. Panimu biara nni fie. Awia nnɔɔ mmienu. Na mese ɛkyɛ ama ɔdum. Na obiara nni fie nkwadaa nko ara na ɛwɔ fie a wobɔ bena. Merekorɔkorɔ na ɔgyae su no. Na mese sɛ makɔ kwan aba a Wanya mfeɛ sɛn? Mepaakyɛ ɔkɔ mfeɛ aduɔkron. Okay. Sɛ mekorɔkorɔ na wontie deɛ ɛne mabrɛ mekɔworɔ me ho. Nti mewuraa dɛm. Na medanee me baage to akonnwa na memaa m'ataadeɛ so sɛ mereworɔ me ho. Nti mewerɛ ho a mete sɛ yɛabue pono twaa m'ani na ɛyɛ me kunu yɛ ɔte wei. Na ɔse adɛn na abo maame adɛn na abo maame na mese a medane m'ani na mese memmɔ wo maame. Na nti wowɔ fie na wiewie sɛ wo maame su sa. Bie ma no a mekaa sɛ yɛ tutɔ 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 m'asom. Tutɔ tutɔ no yɛ dɛ nsuo na ɛtɔ anaa? Ɔsotorɔ na Adehye ɔbobɔ me. adehyema mmra bra na sɛ akanni ka kyerɛ wo sɛ tutɔ tutɔ a na wo ara wonim. Bra nhyɛ 104.5 na hwɛ ɔba sɔɔnɔ tuntum bi a ɛɛ wɔte hɔ a tutɔ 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 w'asom. Sum nko ara na ɔbɔ saa na mesɛ adɛn mayɛ ɔdɛn mabɔ wo maame na adeɛ deɛ wo maame bɛka biara na wodi akyire na ɔwieɛ no ɔredwane na me nso mesa no. Sa no no ara Na nyɛ na. Mpo fɛfɛɛfɛ wɔ me nkyɛn ha. Mempɛ sɛ nsɛm no yɛ a na mɛgye aka. Mepɛ sɛ nsɛm no yɛ a na ɔno ankasa, nipa korɔ no ankasa, ɔka ne deɛ fɛfɛɛfɛ na ɔde akyerɛ yɛn. Ɛɛ maame Akua Nyamekyɛ maa ha yi. Na wo mpom te sɛn? Ɛda Awurade ase. Na mpakyɛ awia yi a wato ayɛ mfie ha. Bɔkɔɔ. Ee menti o asɛm a wɔka yi Awia yi deɛ. ɛsɛ so aha wotumi bɔm sɛ. Awia deɛ ɛyɛ den koraa ɛsɛ bɔkɔɔ. Ɛyɛ den koraa ɛbɛyɛ mmerɛ ɛnyɛ aduru ha no nko ara deɛ. Epa kyɛw bi firi ɔyɔkɔ. Ɔyɔkɔ. Na mi kunu a mi wale no ɔnso firi bɔ mi. Mhm. Ɔbɔ mi kɔ. Dabi wa ɔyɔkɔ hɔ no. Ɔyɔkɔ hɔ a bɔ mi bi wɔ hɔ. Oh okay. Baasa wɔde mi kɔ ɔkwa yɛ mu a yɛ fi akɔbɔ. Mhm. Maame no kɔyɛɛ. Fahia kɔbɔ Amanseɛ Central. Mepaakyɛw aane. Ah okay. Ɛhɔ na egu so a kyɛ sɛ yɛyɛ afuo. Yɛyɛ kooko fuo no ara. Nti bɛrɛ egu so a yɛyɛ afuo no ara no. Na sɛ ahoɔden no aba fam kakra nti yɛbɔ akura ɛna yɛpɛ yɛde asase no bi maa yɔm ne yɛn kyɛ. Nti deɛ ogu so yɔm yɛn kyɛ ni no baa yɛ a ogu so a wɔyɛ no ara ne kyɛ sɛ ɛyɛ sɛ papa no wɔntumi ɛnkɔ afuo nti ɛsɛ yɛde no ba fie. Ɔno nso no yɛ sogya ni pɛnhyɛni a Nti osii ne dan wɔ Kwada so. Old soldier. Mepaakyɛw. Oh, okay. Old Kwada soldier so. never die. Nti hɔ na yɛbɛsoɛɛ. Okay. Yɛde no baeɛ. Yɛbɛtena hɔ a nti yɛbaeɛ na plot no koraa bi da hɔ kakra wɔ hɔ. Yɛsi dankora mmienu a yɛammɔ so. Ɛwɔ Kwada so hɔ. Kwada so. Mhm. Nti yɛwɔ hɔ ara na kyerɛ sɛ yadeɛ no mu yɛɛ den a ɔde gyee mu. Oh. Nti ɛberɛ a wɔwuiɛ no a yɛyɛ yɛde mfa sɛ yɛsi yɛ de ayie no hyehyɛɛ so no a. Ne dwoada no a yɛbu ka no, na abusuapanin tena hɔ na ɔse, ɛɛ kookoo no a me ne no mie deɛ me ne no hyɛ ɛde yɛn nsa ɛbɔ atɔdwɛ no deɛ ɔde ɔde ama me na deɛ ɔde maa yɔmi nkyɛn so wɔkyɛ mmienu no a ɔne yɔmi nkyɛn ni ne kyɛ a ɔde bɛka nkɔ ne mma no wɔ Kumasi fie no a mfa sɛ kwada so fie no. Kwada so fie no a wasi no fie no sɛ yɛmi nkyɛn no yɛkyɛ mu mmienu na sɛ o sogya Ɛgye ne deɛ a sesei sɛ ɔni hɔ nti ne mma no ɔde ɛno bɛka kwada so fie no ho ama ne mma no. Ok, na atɔdwɛ no a mo bɔɔyɛ no ɛno no ɔde ama wo. Ok, nti atɔdwɛ no ɛbɛyɛ sɛn? Mefa sɛ bɛɛ eka bɛɛ nan anaa bisa. Ok. Nti me kura meka sɛ papa na sisi a sɛ anyɛ bi kura kwada so wa no mebaeɛ deɛ koraa no yɛbɛsi dan kura mmienu a yɛamɔ so wɔ sɛ ne deɛ Mebɛtoo na papa no asi nti ɛde deɛ menka ho. Ɛna gya meyɛ megyina nti dwam hɔ ara no megyinaa so mesi metua metu so nsa ɛma abusua no nyinaa metua one million papa no sɛ daabi. Adɛn na ɔsɛ daabi? Ɔsi sua ɛyɛ sua na ne kooko yɛ maa sɛ ekura sika nti wɔyɛ 1.2 paniapa hɔ ara gyina dwam hɔ no metua 1.2 no. Ɛdaa so ase. Ɛdaa so ase. Okay. Ɛwɔ bedwa no mu. Afei daa so ase wieɛ no Kookoo no duru hɔ na mɛkɔ na mekɔ te a mɛkɔ ne maame ne papa yi na mo akɔ yɛsɛ wɔ wɔ ayi sogyama aba no ɛne ayi ayi no kɔdwe ɛboa maame wɔn abɛgye sika no kɔ ne mɛkɔ ama no akɔbɔ papa no amane papa no sɛ an wo deɛ mede asɛm no bɛkɔ court ɛna fa ne watoto apaapa saa akɔ so saa bɛsɛ mfa sɛ mfie bɛsɛ nan ni na ano yɛ a wɔn akɔgye wɔn akɔgye kookoo no sika no abere a wɔn ama me thousand koraa Na mehwɛ a na kyerɛ sɛ deɛ ɛkɔ no ɔno abra me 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 kunu ba no de lɛta kɔma yɛn krakye a ɔka ne kookoo no sɛ mhm. ɔpɛ ne abusuani biara nti sɛ obiara ba sɛ ɔbɛgye kookoo no sika a ɔnyɛ dɛ ɔmfa ma no nti mekɔɛ na ayi krakye no de lɛtɛ no ɛmaa me na mede kɔɔ ma papa no ɛkɔka kyerɛ papa no mekɔɛ wa no so a wɔsɛ awo deɛ mede asɛm no bɛkɔ kɔto anka hwee na sɛ kookoo no mekyɛ sɛ berɛ a mekɔ brɛ no deɛ ɛyɛ ayɛ kwa Me so me kyesɛ me da me me kyesɛ me da kura me ntumi nna. Ada nti na ada wontumi nna. Me sisi yi sɛ me kɔ baa de na me de abɛtɔ aduane adi. Me di nipa n'akyi bɛsɛ mfie bɛsɛ du bɛsɛ nan anaa enum. Mo tena bɛsɛ mfie du nan anaa du num. Oh, okay. Na nya hwee. Mo wo ma sɛn. Mpa kyɛw ne na anwo. Oh, okay. Nti wo wɔ ma dada. Me pa kyɛw. Oh, okay. Ɛna o soja nso so wɔ ne mma. Ah, okay. Enti mehwɛ a na asɛm no sɛdeɛ ɛsi korɔ no deɛ manhwɛ yie koraa a manya pressure no mawu because madi papa no akyi saa ama me nneɛma a ɛsɛ bi anka menya no ne nyinaa abɔ me afei de kookoo no so a kakra na me ne no kɔyɛɛ na menya bi atɔ deɛ ne deɛ mo mo baayɛ nso maame deɛ koraa deɛ me wɔn deɛ me ma nkɔ mfa so mekɔ ne wɔgya awadeɛ wokɔ kyɛ sɛ wokɔ ware o soja no na wonim sɛ wɔware waware ɛyɛ Maame yi agyae. Anaa wokɔtee ho asɛm. Sɛ mekɔɛ no wɔ mekɔɛ no ɔnni yere. Na ɔnni yere. Wo deɛ papa no bɛfaa wo no deɛ ɔka maa wote ya ne sɛ ɔnni yere. Nti kookoo no me deɛ efie na wɔama me wɔn ama me kwa deɛ ne deɛ ɛnyɛ deɛ sɛ ne deɛ mekɔɛ no wasi na kookoo na me a mede me nsa kɔbɔ atɔdwɛ no a me dangye bi koraa no koraa ka mo deɛ ka mo te koraa wokɔgye bi koraa ka mo ka me sɛ bi a Gye bi koraa no fata wie. Wo deɛ wo mo deɛ da hɔ o kakraka, nkɔgye kakraka no a, na wasan aba me me deɛ ketewa no a yɛde maa me no, mhm. wasan agye aka ho sɛ, afei last minute mɛte anso ɔse, ɔde akɔto obi sɛ, me san me nkɔ nkɔkyɛ me me deɛ no a, ɛɛ abusua no de maa me no. Na sɛ ɛno deɛ, ɛntumi nyɛ adwuma saa. Ɔde kɔto wɔn anim. Mekɔ kwaeɛ mu hɔ no a ɔde kɔtoo ayi man baako baa m'anim sɛ ɔse wɔn se me ayi kɔ ne ba papa ne ba no sɛ ɛne maame sɛ me me yɛnkɔ na yɛnkɔ ɔbepɛ a me me yɛnkɔ na yɛnkɔ kyɛ yɛnkɔ kyɛ afuo no. Wo deɛ na yɛde maa wo ne mu no na ɔnfa fa na wo nso fa fa na wote saa nkra no wobɔɔ no amanneɛ wofrɛ no bisaa no. Me ne ɔne me yɛ aka dendendenden nti Adɛn na ɔne ɔyɛ aka? Ɔne me yɛ aka dendendenden. Sɛ ne maame no waware ne papa pɛn nti ɛneɛ wɔkɔ soro ba fam koraa yɛse deɛ ngo ahwie agu kɔkɔɔ mpa hɔ da. Onyame onyame me koraa me no mehunu a ɛsɛ mepɛ baabi fa. Adɛn? Onipa ma ɔtumi ayi ne sua deɛ sɛ ɔkɔgye kooko sika ma me ba no hunu kɔ bisa no sɛ ɔka kyerɛ ba sɛ ɔkɔgye kooko no sika no na ɛna me ba no bisa sɛ na me maame ɔnyɛ dɛ ɔka kyerɛ sɛ me ma didie deɛ ɛmfa ne ho nanso papa yɛ ɔte wei Anyɛ koraa ma nua deɛ ne nna di pɛn. Ɔde sɛn papa yi ɔte hwi. Me pakyɛ brɛ yi. Ɔde sɛn. Pakyɛ ɔmo nie wɔ mo. Wonim ne din. Sɛdeɛ wohwɛ a wɔne no antena yie. Me ne no tena yie paa. Wɔne no tena yie na ɛdɛn na afei wonim ne din. Na kakra kwan yɛ ɔde me afa so ɔno deɛ. Nti kane na na mo te yie no ɔde sɛn. Me kane na yɛ no ɔde Mark. Mark. Nti agya Mark nsesa ne din. Sɛdeɛ sɛ deɛ wɔahwɛ kwan wɔ yi ɔde me nam so yi. Kwan bɛn wayɛ ɔdɛn. Na me ma obi a me ma kɔyɛ adwuma mhm. ne yɛma mo deɛ na me deɛ kakra na ɛde ama me sɛ me mfa ntɔ aduane nniɛ no me ma gyaa me mma hɔ akɔdi papa no akyi aboa no papa no mma koraa mekɔyɛ na mmienu koraa deɛ na wɔn nwie sukuu me ne no ma a me nnoa aduane mom nyinaa di me ne wɔn na te yɛ biribiara no obi bisa koraa menkyerɛ sɛ ɛnyɛ ɛnyɛ me mma ne wɔn mo na afei deɛ papa no kɔwuiɛ na me adwuma kakra na me na di n'akyi no na akɔ akɔyɛ mahwɛ papa no obi a ɔno pɛnsɛni a de akɔkora madi n'akyi saa na Ɛɛ adwuma kakra a mekɔ di a menya biribi de atɔ aduane adi te sɛ mekɔ baabi na mede atɔ aduane adi. Wo sɛ abusua gyina hɔ aka biribi asɛ ayɛ adeɛ nanso ɔmpene deɛ ka abusua no anim ɔka sɛ ɔka biribi. Woanka hwee na wohwɛ ma abusua no sɔre wie a mebɛto so nsa wie no wofiri akyire na wakɔgye sika no. Na aberɛ a na wɔde afuo no ma wo no na saa berɛ Maame Adwoa Kwan Du wɔ hɔ? Sɛ ɛyɛ ɛɛ yɛbuu ka no nyinaa wie ɛdwoa da nti abusua no nyinaa na obiara nkɔɔ. Nti wohuu no sɛ ɔwɔ hɔ? Me deɛ wɔwɔ hɔ bi. Daabi tie o. Ɛnyɛ sɛ metee sɛ ɔwɔ hɔ o. Ɔwɔ hɔ bi. Sɛ wohuu sɛ ɔwɔ hɔ. Ɔwɔ hɔ bi. Okay. O na ɔwɔ hɔ bi. Nti wogye tom sɛ no wahu no wɔyɛ danseni? Wɔyɛ wɔwɔ mu nyinaa nti mewɔ dansefoɔ be a bebree makumaa nkumafoɔ o me kunu ne nuanom o abusuapanin sɛ obi kunu ne nua no no mhm. wɔn nyinaa wɔ hɔ wɔn na gyina adwam a wɔn gyina ɛ ɛ tu so nsa no nyinaa maa wɔn. Ɛnɛ na ayɛ nsɛm pii ɔmama nsɛm no ɛno no sese deɛ hmm, maame akua nyame kyɛ n'ani abere paa ɔkɔware yɛ ɔsogya ɔsogya nso yɛ kasa wafiri mu owura J Williams sese deɛ wafiri mu nyame ɔmfa ne kra nsie na yie Awurade adom ɛde Awurade ase yɛ paa mepa akyɛ wo nsɛm yi maame abɔ mu amaneɛ de akyerɛ Ah, maame akue nyame kyɛ. Mm. Mo din na ɛyɛ me dɛ paa. Maame akue nyame kyɛ. Na maame adwoa kwadu. Ɛhɛn, na maame adwoa. Ɛbaa ne sɛn? Asɛm yi mpanimfoɔ atwa ahyia. Yɛaka awie. Watu so nsa, asase no, kokoo no. Watu so nsa. Wowɔ hɔ. Woanka hwee. Afei yɛ dɛn? Na yɛano wasi akyiri. Ɔbaa pa meda ase. Mhm. Mehuu barima bi a na ɔyɛ sergeant Agyei, Dɔboro wɔ Wubwa, na ɔyɛ sergeant yes. Agyei. Ɔbɛsrɛɛ me firi m'abusuafoɔ hɔ sɛ ɔbɛware me. Na ohuu me a ɔpɛɛ sɛ yɛfrɛ no sergeant yes. Agyei. Ɔkɔrɛ sa sergeantfoɔ nyinaa yɛkyea wo sergeant Agyei. Ohuu me a ɔpɛɛ sɛ ɔbɛware me no. Mhm. Ɔde too m'anim, mebisaa no sɛ ne mfeɛ kɔ anim kakra. Nti meka kyerɛɛ no sɛ mempɛ obi a ɔwɔ yere. Nea waduro no, megye di sɛ ɔwɔ yere. Saa mmarima no mempɛ bi atie. Asɛm a papa no bɔɔ m'amaneɛ ne sɛ, nokorɛ nie, sɛdeɛ n'atifi aduro no, sɛ wɔmfaa baa da anaa wɔnware baa da a, Yɛbɛka sɛ ɔno koraa no sɛbe ɔnni suban mpanyimfoɔ mu anim a. Na ɔkɔwaree ɔbaa bi. Ɔbaa no ɔfiri Kwawu. Ɔso ɔne no agyae awadeɛ mfie mu. Na mebisaa ne sɛ, na ɔbaa no a wagyaa no no, wo ne no ni mma? Because deɛ waduru yi wanyini. Wanyini, wobɛwɔ mma. Wobɛwɔ mma. Papa no ka kyerɛ me sɛ ɔne no wɔ mma mmienu. Ɔnni ba biara bio. Ɛsɛ mma mmienu deɛ wobɛtumi ama no gyi. Anse mma mmienu deɛ mhm. Awurade adom bɛkɔ anim. Nti papa no bɛsrɛ me ware. Mhm. Wɔware me wieɛ no sɛ na papa no awo ma nson na nenam asase wei so. Ah! Maako maako nson ɛna nenam asase wei so. Ɛna ɔne mma wo mmienu ka ho. Na ɛyɛ nkono. Na nkwadaa nson no, wowɔ hɔ a na wei sono baage ne wo ba. Mhm. Adɛn? Oyi ɛ, wɔse me ba no no. Na wɔfiri hene, na wabɔ kurokuro nipa koro firi soɔ. Na wɔde akyerɛ wo. Adɛn? Wɔse wama kwan na wɔbɛtena ha sɛ obɛdi akwama. Meda ase papa. Yɛbɛbie sukuu na sukuu ataadeɛ hyɛ akwadaa korɔ. Agya na adɛn na ataadeɛ hyɛ no a wɔkorɔ. Wɔse deɛ mema ne kɔ classes wɔ no hɔ se Akwadaa no adesua wɔ fam nti mfa no mmɛto ha. Nkwadaa mmaako mmaako nson. Wɔn nyinaa bɛtena wo nkyɛn. Wɔn nyinaa bɛtena me nkyɛn. Nti nkwadaa no yɛ nkron, me deɛ mmienu, eh, nson no, me deɛ mmienu ka ho, ɛma no yɛ nkron baako na afiri mu. Ɛna me ne papa yi atena sergeant mu. Mhm. WO1. Nokorɛ nie, mabrɛ wɔ abrabɔ no mu. Awurade a me ne no nanteeɛ nti, papa no bɔɔ ne rank kɔduu WY. Yes. Na me ne papa no ne ne mma sɛ mɛfa nkwadaa no ayɛ me yam deɛ bi. Mentumi nto ne mma nto mu. Na awerɛhosɛm ne sɛ sɛɛ na papa no yɛ mmaasɛm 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 sɛ yi a na na menim. Nti ɔware me wieɛ no a nkwadaa no nyinaa bɛ wie no mhm. wowɔ hɔ a ɔse mekɔ akura wei ase manya leave wobɛte no wakɔfo ɔbaa wɔ wokeka ho asɛm a woanya asɛm. Adɛn, woka ho asɛm a na ɔyɛ dɛn? Wokeka ho asɛm a, wo ne nipa bɔne ni a yɛnhu so wiase ni ɛbaa da. Enti deɛ ɛwɔ mu ara ne sɛ, nkwadaa no a mema tete wɔn mo, nokorɛ nie, mebɛfiri papa no nsam, na papa no, ne ba a yɛde no brɛɛ me a na ɔwɔ seven years, na akwadaa no awie prɛmpɛ college. Na kyerɛ sɛ woabɔ ho mmɔdene paa. Ɛna mefiri papa no nsam. Papa no ba panyini nie. Owura Mark. Mebisae sɛ, Adɛn na wo mma no nyinaa kɔ sukuu? Akwadaa wei mebaeɛ menhunu ne sukuu bi a wɔkɔrɔ. Adɛn? Wɔse wɔbɛtena me nkyɛn a na wɔmaame abɛyɛ deɛ wɔpɛ na akwadaa no asan kɔ. Nti akwadaa no mabrɛ no. Na meka kyerɛ papa no sɛ, nnipa te sɛ bɔɔle dwo. Sɛ ɔde ne to dwom na daadaa no yie a, ɛtumi yɛ yie ma wo. Nti deɛ ɔteɛ bi a wɔnka no mata ne ho sɛnea wɔhwɛ bi ma no na wɔmfa akwadaa no nhwɛ no. Mede me nyame a mede kɔɔeɛ kɔtenaa papa yi nkyɛn ne papa yi abrabrabɔ mu. Deɛ wɔyɛeɛ biara no, mede me Nyankopɔn ne nkwadaa no nyinaa na ɛteɛ. Na maame yi a wɔte ha yi, wɔde sɛn? Akua Nyamekyɛ. Mhm. Me sista de Nyamekyɛ, Abena Nyamekyɛ. Mepakyɛ wɔ yɛ wo koraa na? Mepakyɛ wɔn ayi. Mhm. Me sista de Nyamekyɛ. Abena Nyamkyɛ. Na me sista no wɔ Boase, ɔne ne kunu na na ɛwɔ hɔ. Fahia kɔbɔ. Na mpakyɛ o, adɛn na wonim sɛ wo kora na wanka me kora, me kora yi a wɔte ha yi, na ase maame wei a ɔte ha. Na mɛsɛ sista yi a, sista yi. Sɛ wo kora, enti ma yɛhunu position no, enti yɛhunu sɛ agorɔ no nso gyina mu. Ah, ɔbaa pa. Anaa, ɛsɛ wayi no afiri mu. Me sista ɛwɔ Fahia kɔbɔ. Okay. Ɔne ne kunu ɛne ne nsenom wɔ hɔ. Nti metaa kɔsra no. Nti mekɔɔ me sista no hɔ na me sista no kunu ka kyerɛɛ me sɛ obi retɔn asase bi wɔ kuro no mu. Nti sɛ ɛbɛboa me a nka mempɛ sika mɛtɔ asase no. Okay. Papa no me ne no tenaa ɛbɔɔ bra no yɛsii fie wɔ Kwada so. Na mpakyɛw saa berɛ na nware na ɔyɛ de adwuma? Mepakyɛw medi dwa metɔn fos. Okay. Metwa fos. Nti me ne papa no sii fie wɔ Kwada so sɛ yɛbɛkɔ pension. Na mo abɛtena mu. Na yɛabɛtena mu. Mm, WO1. Nti akuraa no ase deɛ no ɛbaa mu no sɛ me kunu no se asase no mɛmɛtɔ no. Na me se daabi mentumi mfiri me kunu no akyi. Nti mepɛ sɛ mebɔ no amaneɛ. Na yɛbɛkɔ pension no adwuma bɛn na papa wei ɔbɛtumi ayɛ. Ɛno da hɔ a ɛbɛtumi aboa yɛ ne nkwadaa no hwɛ mu na abɛboa yɛn. Nti mebɛsusuw ho kyerɛ no na ɔse frɛ wo kunu no bra na sɛ ɛyɛ a mɛkɔ akɔtɔ asase no. Na mete aseɛ frɛ bɛrima no baeɛ. Ampa Awurade adom ɔbɛduruiɛ na ɔhwɛ asase no na ɛyɛ. Nea na wɔdi m'anim yɛ m'asɔreba. Nti papa no ne yɛtu anamɔn a yɛ me me kunu ketewa no na ɛdi anim. Me kunu ketewa no yɛfrɛ no Akwasi Amoah. Akwasi Amoah ɛna ɛdi anim ɛna ɛdi anim. Nti motɔ asase Nti Akwasi Amoah no di no wɔ nkrataa nyinaa yɛkɔsɛ sɛ kɔyɛɛyɛ so. Ne din wɔ so sɛ sɛn? Papa no ɛkɔtɔ asase no wieɛ no ɛsɛ sɛ danseni ne ɛbɛ mu no Akwasi Amoah no ka ho bi ɛna yɛkɔtɔ asase no. Nti yɛtɔ wieɛ no ne ti yaa ne sɛ me kunu no Ɛyɛɛ sɛ ɔno akɔ pension, ɔntumi ntena Kumasi ha. Yo, nti sɛ sɛ asase no motɔɔ no sɛn saa berɛ no? Yɛtɔɔ no 4.5, ɛyɛ 13 acres. Na wotuaa sɛn? Mepaakyɛw, me ne me kunu na kaa yɛ sika bɔɔ mu. Sɛ ɔbaa a woma wo kunu sika deɛ, anyɛ bia, wosɛ mmaa deɛ yɛpɛ nkontabuo. Mepaakyɛw tie me o, memmu nkonta, menim me kunu ne sɛ me ne no na ɛbɔ bra hwe yɛ ma. Okay. Enti yɛkɔtɔ asase no wieeɛ no, ɛna me kunu no ka kyerɛɛ me sɛ ɔno mmom bɛtena kuro no mu because sɛ wakɔ pension. Mm. Na nkwadaa no nso gu ha kɔ sukuu. Nti sese 4.5 na motɔ asase no. Yɛatɔ asase no awie. Ayɛ ho nkrataa awie. Yɛawie biribiara. Na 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 mebisa wo sɛ, sɛ wo ne wo kunu na moka mo sika bom. Nti bi a me deɛ wom ebi a saa berɛ no 1.5, me deɛ wom ebi a 2 million. Ɛno no, na wo deɛ no yɛ sɛn? Mepakyɛw, memmu ho akonta wɔ ha. Adɛn na wompɛ sɛ obebu akonta? Deɛ nti a mempɛ sɛ mebu ho akonta ne sɛ mehunu sɛ me kunu a me ne no reyɛ adwuma a yɛnni nhyehyɛmu biara. Enti, enti mamfa m'adwene ankɔ sɛ adeɛ no a yɛrekɔyɛ no papa no bɛsisi me. Okay. Nti me ne papa no kɔtɔ asase no wieeɛ no a, ɛkɔwiee sɛ. Meba ma me mmisa Owura Mark, na ɛte sɛn? Nti saa asase yi a maame reka ho asɛm yi, wonim sɛ wo papa ne wo maame yi na ɛtɔɔ saa asase no? Mepakyɛw, me megye tom. Wogye tom? Wonim anaa wogye tom? Ɔɔka nti wogye tom anaa wonim? Menim. Wonim? Okay. Nti yɛwieeɛ no, Ɛna me kunu ketewa no a mekɔtoo no no ne n'abusua a onua mmarima no, na yɛwɔ mmeranteɛ bi a wɔn ate tim wɔ kuro no mu, na wɔn ka kyerɛ me ne me kunu sɛ wɔn pɛ sɛ me kunu yɛ ne wɔn coach, mhm. nti wɔntɔ. Ɛna na onim bɔɔbɔ. Menim. Ɛna da ɔne ne tena hɔ sɛ ɔbɔ bɔɔl. Menim. Sogyafoɔ deɛ wɔn nim nneɛma bebree yɛ wɔn ahunu. Training ne yɛ kɔ. Na wo so kɔ bi. Me ne ne nyinaa. Ayo. Nti meka kyerɛ ne sɛ mmeranteɛ no sɛ ɔntɔ football ne jersey ma wɔn na wɔnyɛ wɔn coach na wɔn mmoa yɛn adwuma a yɛakɔto no asase no ɛyɛ mu. Mhm. Nti yɛgyinaa so yɛɛ saa adeɛ no maa wɔn. Na yɛhyɛ asase no ase mmeranteɛ no kɔdɔ buiɛ. Mmeranteɛ no ne me me kunu ketewa no ne n'abusua ɛna gyina mu na me sista no nso so gyina mu dendenden. Mhm. Nti yɛreyɛ afuo no kɔ no a, na papa no ka kyerɛɛ me sɛ, me, nkwadaa no kɔ sukuu a, nti ɛnyɛ adeɛ a mɛtumi abɛtu abɔ so ne no atena akuraa no aseɛ. Nti wobrɛ kurom. Nti me mentena ha nhwɛ nkwadaa no mhm. na ɔno nso ntena akuraa no ase. Ɛnyɛ adwuma. Ɛnyɛ adwuma. Na yie nyame pɛ a, me mebɛsra no hɔ a, Na ɔno nso so abɛsra me wɔ ha. Ampa, mede ɔseɛ yɛɛ ɔyɔ. Mekɔtwa nneɛma wɔ akuraa no ase. Foosu bee no, metam to kaa mu. Ɛna makɔtwa wɔ akuraa no ase. Mate. Enti seesei no, wonim no sɛ maame yi, ɔyɛ deɛn ma wo kunu? Ɛna mebɛka ho asɛm yi. Mhm. Enti me maame wɔ ɛberɛ no nti, mhm. mekɔduruiɛ no na maame wei ka kyerɛ me sɛ wɔba me hɔ bɛtɔ nneɛma. Maame Nyamekyɛ yi bɛtɔ nneɛma. Ɔba ɔfrɛ me name. Name. Me sister de nyamkyɛ. Nti me nim sɛ me name. Maame nyamkyɛ ampa. Me pa cho da ne sister de di nyamkyɛ a na me soso. Na wo nim me ba o. Na wo nim sɛ eh sergeant ana Ah sergeant abɔ WOY. WO1. Yakɔ akura no. Na nim sɛ ne yere ne maame eh. Me pa cho. Papa de ba no mo ba na ɔsi ɔso ɔnkɔ akura ɔnkɔ kwa yɛ ti wo agya wo de adansefo wɔ hɔ. Ne ayi Dabi ti o. Na wo nim sɛ papa no ba maame ba ne nkyɛn. Wɔde foosu na ɛba hɔ. Ne nua hɔ na ɔde foosu ba hɔ. Sɛ papa no ɔde foosu ne ba no ti o. Ɔde foosu ne ba no wante da koro da sɛ WO1 ne yere ne maame yi waware ne pɛn. Waware bɔ so sɛ ne ne ma kora sɛ me ne ne ma na ɛtenaeɛ. Ne ba ba bɛrima baako ɔbaa baako me ne wɔn na ɛtenaeɛ. Na me me fa sɛ me ne wɔn tena no na abaayewa no wɔ SS one. Nti JSS 3 a wobɛkɔ one. WO one anka ankyerɛ wo da sɛ ne yere ne maame yi. Me na mekyerɛ wo sɛ mhm. me ne ne ma mmienu atena obi a ɔne me ne ne ma atena deɛ ɛyɛ de na ɔnka nkyerɛ sɛ waware ne da. Wɔne na ɔse wɔn kɔkɔ yam. Ɔse wɔn kɔkɔ yam. Nti da bi so yɛ wohunu sɛ maame yi de nneɛma ɛbaa fie hɔ. Wɔmfa ma yɛ fie hɔ o. Ɔbaa kyini ɛ ɔsɛ ɔbaa kyima wɔ ɛkwan ne so. Nti ɔbaa no ɔsoɛ he? Ɔsoɛ ne nua no wɔ hɔ. Nti wohu sɛ wabra pɛn abɛsoɛ wɔ ne nua no hɔ? Me ne papa ne nɛnɛ me fie na me ne papa ne te. Ɔbaa pa, Me papa mmerɛ mu. si fie, ɔ me papa kɔkɔ hɔ, me nyinaa si fie M'asɛm ne hɔ. sɛ, maame wei deɛ, ɔte kuro no mu a menni no, na mmom me sister nti mekɔhunu no kuro no mu. Ɛna me me ne me kunu no a yɛkɔɔeɛ no. Meba o. WO ka kyerɛ wo sɛ ne deɛn ne maame wei? Me pa akyɛw o, obi a me ne ne mma teɛ deɛ, wɔ so wɔse wɔ berɛ a ɔkɔgyee kwaeɛ no, ɔbɛgye ɔkɔgyee no ɔmfa nso ɔworɔ n'ataadeɛ. Ɔbaa no sɛ ɔbea nkɔ kwaeɛ mu, ɔse kwaeɛ mu deɛ, ka kwaeɛ mpo mɛma saa deɛ, ka ne papa kwaeɛ mu ebi wɔ hɔ, meka yɛ me me yɛnka ayi wɔ ha. Yɛnka mm. Ɛna nti wɔkaa ne sɛn na kyerɛ WO ne ka ne sɛ yɛpɛ sɛ ɔne ne yere no gyae ɔne ne yere no sɛ wɔnkɔ kwaeɛ nti ɔgyaa no. Ɔse ɔbaa no sɛ wɔnkɔ kwaeɛ mu. Ɔbaa no ara na gyae no sɛ wɔnkɔ kwaeɛ mu. Ɛmɛ yɛ adwuma wɔ. Wɔ so wɔnkɔ kwaeɛ mu. Nti na maame na adɛn nti na na wofrɛ ne name? Nye ɔno nye ne ɔno name deɛ obi a ɔde ɔde kwan adu mimi di nyame kyɛ na yɛ dɛ na ɔkɔfrɛ ne name kwan adoa mpo ɔnyɛ kuya. Moma me kwan na menka m'asɛm. Nti maame yi me me kunu no a mede no kɔduru akuraa no ase. Sɛdeɛ asɛm a woka yi na wɔatwa yɛ turo. Me ewiase nyinaa tie yɛn. Wo wafrɛ ne name na ɔno Ewiase nyinaa tie yɛn. Nti adɛn nti na ɛsɛ wotwa yɛ turo. Nti maame wei montie me mesrɛ mo paa nyame a mesom no no mesuro no. Me ne name da. Ae me nua ɔfrɛ ɔfrɛ ne nyame kyɛ. Ne nua na di nyame kyɛ. Wɔn na di nyame kyɛ. Ne nua. Wo nua na di nyame kyɛ. Na nua di nyame kyɛ a. Nti ɛyɛ dɛn na name no baa mu? Me ne metɔn nneɛma nti ɔbaa ɔde name. Ah! Name. Na mebisa. Na dɛn na aha me wɔamisa sister no sɛ. sɛ. Name name no aseɛ ne sɛ na wɔso adi nyamkyɛ nam sɛ ante na wɔfrɛ me name no. Okay, yɛnkɔ so yi. Na Awurade adom ɔbaa pa. Maame, mentwa ntia wo. Wafrɛ wo name da. Maame, wafrɛ ne name da. Mentwa ntorɔ Awurade anim da. Wɔfrɛ ne name da. Nsɛm a mekɔ bɔ wɔde wɔ abɛtwa ntorɔ. Mepatwɔ fos deɛ ɔde bɛgu abɔnten mi ntɔ mesɛ nyɛ fos deɛ ɔde ba abɔnten mi wɔtɔ wɔtɔ ma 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 ɛde ne na tɔn kwasi amoa ne ne ɔyi wɔde ba ayɛ mebɛtwa best spread me bra no me de kɔ gye yɛ best spread na mede kɔ akura n'ase kotwa maame wei bɛtɔ obi wɔ me nsam mepatwɔ mebɛtɔ obi koraa metɔ obi a na ɔnware ne papa no ɔbɛtɔ obi wɔ me nsam mefra sɛ mese nti da na wokɔtɔ saa best spread no wokɔɔ ne sɛ na aka asɛm sɛ gu abɔnten Eti dɔm nyinaa me nua no nyinaa kɔ n'adeɛ da. Ɔ mi ntwa atorɔ bi sɛ mi na sɛ. Bisa wo sɛ watɔ ne fon so da wo sɛ wo ntɔ bi da. Sɛ ɔde ba kurom hɔ ne nua wɔ hɔ a ɔde ba hɔ ne nua no koraa yɛ mi mi ɛɛ mi fa sɛ yɛ wɔn deɛ sɛ nua no hɔ a na wɔte nti kurom so mi papa kɔ gye asaase wɔ mi nso mi deɛ hɔ deɛ mi ta mi te hɔ. Nti mi kunu no mi ne no kɔɔ kurom hɔ a yɛyɛ saa agreement wei sɛ mi ntena ha na ɔntena ha no. Ɔyɛ hɔhoɔ, ɔnim kuro no mu. Yɛde no kɔgyaa me kunu Akwasi Amoah. Wo nsɛm no, gye sɛ wobɔ ne pɔ. Mebɔ ne pɔ. Nti sɛ ne pɔ no nyinaa ne sɛ, ne pɔ no nyinaa ne sɛ, me kunu no wɔ Akwasi Amoah no hɔ. Wo ne Mark, mokɔ gye. Mepakyɛ ma mekyerɛ nsi mu ansa. Dabi, sima ne yɛn kɔ. Me kunu no wɔ Akwasi Amoah no hɔ. A wɔne wɔn na ɛteɛ ne me sista no, ɛna maame wei ɛbɛbɔ wura awadeɛ no mu. Maame na ɔsɛ wɔnnim sɛ na mewɔ adeɛ. Nti ɛkyerɛ na ɔbɛbɔ wura wadeɛ mu. Ɔbɛwura ma wadeɛ mu hɔ mfinhyia. Na wowɔ yi. Me ne ne bɛrima nnɛteɛ. Nti deɛ ɛyɛ ya ne sɛ yɛsi yɛ fie wie a yɛtua kɔ mu no. Papa no so ɔma me nwura fie hɔ bi na ɔde maame wei bɛtena fie hɔ. Nti nsɛm no ase ano no. Yɛwie. Awurade adom. Mate. Mede me nsɛm agye ɔsoro kɔɔto. Ɛna maame wei. Mate. Papa no awu. Papa no awu. Ɔsoro kɔɔto bɛfrɛ mate. Yɛsi fam a ɛfam kɔɔto so bɛtena ase Ɛbɛtena ase. deɛ. Aha. Ma yɛ yɛnsi fam na afei yɛkɔ. Nkenkan no abadwafo afianga sɛ bebram. Ɛnka wo nso oo, asomdwei ɛnka wo nso. Mo, mama, abadua mama wo bia nso ikyia no. Na wa wo bɔ original Nigeria de dɛ bɛdɛ kɔntrata ba ba pa kotwina bɛdi. Me bɔ ne fɛ me nua kɛ bi pato gyina m'akyi. Ma, me deɛ mɛhyerɛ wo sɛ mprɛ pii na na ɛha dwen kakra because sɛ ɔne bɛrima bɛtra mfie maame ka nyɛ mfe ketewa o ɛde deɛ mtaa ka sɛ ma sɛdeɛ mmarima moyɛ mmaa no bi mo ana mote fie yi anadwo adwuma yɛ no kanya ade ketewa bɛgya anaa to ha ma anaa so no sɛ ɔne bɛrima kɔ akɔ akɔ fufuo ɛte sɛ sɛ bi mpo agya so na ɛbɛso aba abusua bɛyi wa ma mɛdeɛ mɛsrɛ abusua pɛ ni no ɔno nso wɔyere wɔ ma no bi ɔma momfa yɛ nti yɛ ne maame deɛ ɔdi sɛ no nkura no nti momfa ma no ma menkyɛ areboat mekɔfie. Yɛda ase, yɛda ase pii. Hello. Yeah, good afternoon, Wahome. Good afternoon. Wo din ne baabi a kasa firi? Ah, ɔfɔ kwata ni masom asante mampɔn kofi ase no tankuruji. Yo, ma eh me deɛ me eh asɛm no yɛtie no ne yɛde yɛn ani fam. Eh maame yi kɛsɛ wɔse eh wɔn yɛ yɛ eh kokoo no a wɔde ne nsa tim yi deɛ abusuafoɔ ahyira so ama no ma no ada ase, na afei deɛ wada ase, adɛn nti na ɛsɛ sɛ wɔnya bi die, na yɛafa akyire ne yɛkɔtɔ koko ne ba a, ne akɔ koko krakye hɔ ne akɔ akɔgye sika no adie, aberɛ a maame yi nya kaprɛ kura mfiri mu. Nti ɛsrɛ abusuafoɔ no, maame no wɔne no atena 14 good years, na wabrɛ ne ho ayɛ agyapadeɛ, na moyɛ ne sei a, Megye di sɛ deɛ ɔde n'adeɛ koraa baeɛ wɔ hɔ yi. Nti abusuafoɔ no, wɔn nya deɛ wɔn yɛ na sika no a maame atu so nsankokoo no, yɛsrɛ abusuafoɔ mo nfa mma wɔn na wɔn nya deɛ wɔn te hɔ a wɔn pɛ sɛ wɔn ha maame no. Meda. Se yɛdase pii. Hello. Hello. Good afternoon. Good afternoon. So din ne baabi a kasa firi? Mepaakyɛw, Nana Amponsah Tea ɔtɔ so mmienu ni, Asante Akyem Kurofa Awurampem Hene. Wadaworo mape a ɔdɛɛfoɔ meɛntie o. Awiei ma menkyia me kurom hene Nana Danso Frimpong ɛnnɛ ɛyɛ Nana birthday enti Asante Akyem Kurofa Atrakunyanya yɛse yɛma Nana tiri nkwa Nyankopɔn nka no no nhyira no papaapa Na medeɛ kakra a meka ne sɛ asɛm no moabɔ no pusa sɛ Nyame adom a ɛkyena mobɛtoa so Na deɛ ɛyɛ me nwanwa ne sɛ na kyerɛ sɛ maame yi a ɔkasa akyire yi ɔno mmom na ɛyɛ yere panin Ɛna deɛ ɔde asɛm no baeɛ mmom na akɔ akɔyɛ ɛyere kumaa seesei anaa? Sɛ na yɛnim sɛ ɔno mmom na na ɛyɛ yere panin. Nanso mfeɛ dunnan o sɛ dunum ɛna ɔne papa no tenaeɛ nti Na kyerɛ sɛ yɛbɛsi so nkonnwa na Nyame ɔnim sɛ adom pa a. no wɔ yere. Yɛda Na ase. ɔnim sɛ Hello. papa no ka kyerɛ no sɛ ɔbaa no a ɔdi kan ne ware ɔne no agyae, nyɛ saa na ɛteɛ? Saa pɛpɛɛpɛ na asɛm no teɛ. Ɛna maame wei nso se ɛnte saa, na ɔne papa no da so wɔ hɔ. Saa na na ɔno nso reka yi nti Enti emu yɛbɛsrɛ nhwehwɛmu no sɛ bɛba abɛda Nyame adom ɔkyena. Sɛdeɛ mobɔ mo ho mmɔden wɔ nhwehwɛmu mu no, yɛnim sɛ mobɛtumi ayɛ saa nhwehwɛmu no ama yɛahu nokorɛ pa a ɛwɔ asɛm yi mu. Ase yɛda ase paa. Hello. Hey, me nua ba, mame ama. Hello. Sɛ bɔkɔ deɛ. Me nua bɛma Idris ni o, Tobo ah, Parliament. Parliament, oh okay. Oh, Boasefoɔ mo ho yɛ. Ɛmi adom yɛ ho yɛ paa. Ɔroma yɛntie wo. Oh, meda ase paa, mekyia badwafoɔ no nyinaa. Sɛdeɛ mohu sɛ ayɛ no, nyɛ asɛm ketewa, mekyerɛ wɔn. Na kakra a meka ne sɛ, in fact, Asɛm wei deɛ ɛkyena wɔ sɛ nyinaa obiara sɛ ne dagye na ɔtena na ɔhwɛ awieɛ no because ɛsiane sɛ nsɛm bebree wɔ mu a sɛ bia papa no sɛ ɔkɔ na ɔte ase a ɛna nka obɛtumi ayi nsɛm bebree no but wɔnni hɔ yi nti no mfa ɛkyena asɛm wei ɛwɔ sɛ obiara de yɛ futuo ba de ma yɛ mmaa ne mmarima nyinaa sɛ bɛyɛ sɛ wo ne wo ne bɛrima te ɛwɔ sɛ wotumi bisa no yie paa kɔ deep ansa na aware bɛba so a aba so Nyame nhyira mo paa. Dase yɛdase pii. Abusuafoɔ, nti na mpaninfoɔ se sɛ worekɔ aware a, awareɛ ne kwan ware, nsɛ worekɔ a na wabisa, wabisa mu sɛ barima yi a mɛkɔ akɔware no yi, ɔyɛ nipa papa a, ɔbɛhwɛ me mma yi, anaa sɛn na ɔsi teɛ, ɔwɔ bad attitude bi anaa sɛ ɛyɛ ne suban no ɛyɛ hɔ ne hɔ, anaa sɛ ɔyɛ dinn, ɔmpɛ kasa, ɔno deɛ ɔwɔ ɔtene. Ansa na woakɔ, esiane sɛ aware no a worekɔ no, wo ba, wo maame bi mmedi w'akyi nkɔ nkɔtena hɔ bi nka sɛ ebia deɛ m'asew de yɛ me ba yi deɛ, aa, medwene ho a mente ase nti mɛfa no afiri hɔ. Obiara saa nni hɔ. Enti yɛrekɔ aware a, yɛmmisa mu ansa na yɛakɔ. Yɛnhwɛ first case yi. Hwɛ abranteɛ yi na hwɛ maame yi, abranteɛ a wo gyina wo nan so na sɛ wo bɛ hye agu wo mma so deɛ, ɛno no ɛsɛ yareɛ na wo pɛ de ama wo mma yi o, ɛyɛ yareɛ na wo pɛ de ama mmɔfra yi, nti wo nyɛ very careful, na jot koraa deɛ jot bi ɛmmoa nipadua no, jot wɔ hɔ yi sɛ wo nom ara na ɛduru baabi koraa no a wakoma ho koraa no na akɔ akɔyɛ akɔfa problem bi de aba hɔ nti ɔnyɛ very careful sɛ me ara na me dan a nti wontumi mmɛhyɛ m'akɔnnɔdeɛ so na wei ɛyɛ akɔnnɔdeɛ bɛn? Wei ɛyɛ akɔnnɔdeɛ bɛn? Dɛn na ɛyɛ dɛ wɔ ɛyi ɛhyeɛ mu smoking dɛn na ɛyɛ dɛ wom? Biribiara nyɛ dɛ wom wobɛwie na woara nso mpo woakɔ akɔfa yareɛ bi de aba abɛto wo ho so wo mu abɛyɛ wo ya ma woda hɔ a kunkunkunku nti mommeammea ani nda hɔ. Mom yɛmma yɛn ani nda hɔ paa. Ɛwom sɛ wo ara na wo ara na wodan a, nso ɛno nkyerɛ sɛ deɛ wopɛ na wobɛyɛ wɔ mu. Esiane sɛ wo ne ɔbaa na ɛte mu, wo ne wo mma nso na ɛte mu. Wie na sɛ abɔfra no nyin na ɔyɛ bi a, wobɛtumi akɔka anaa? Wontumi nka esiane sɛ wo agya no ankasa no, ɛno bi na na woyɛ na wo ba no nso asua. Nti mom yɛnyɛ very careful na adeɛ wei yɛnyɛ no onipa mu. Sɛ wobɛyɛ koraa no a, baabi cool, ghetto bi na woakɔ akɔbɔ wo sese na nea wote mu, na nea deɛ wobɛyɛ deɛ ɛndeɛ ɛmfa obiara ho. Nti ɔnyae sɛ me ara na medan a ɛna deɛ mepɛ no mɛyɛ wɔ mu. Ɔngyae saa adeɛ no yɛ. Ɔngyae saa adeɛ no yɛ na ɔnte n'ani mpɛ adwuma bi nyɛ sɛ ɔbɛtumi ahwɛ maame yi ne abɔfra yi. Ɔbɛtumi ahwɛ maame yi ne abɔfra yi. Ɛne second case yi, watumi abo ɔbaa a ei, ɛna mmarima bi nsuro adeɛ o. Mmarima binom nsuro adeɛ korakorakorakora. Watumi abo ɔba ama ne nan ayɛ sei. Wabɔ no ama ne nan ayɛ sei, ne srɛ mu abu pɛn. Ne nyinaa no, woansuro. Ne nyinaa no, anyɛ wo ya. Woandi yaw bi mpo amfa amma maame. Nso hwɛ deɛ wosan de yɛ no aka ho. Hwɛ deɛ wosan de yɛ no. Mo ara nso monim sɛ aduro, aduro a yɛde kyere ayi, nipa nan anaasɛ ne baabi a atɔ kyema deɛ, sex deɛ, ɛni kwan sɛ ɛnka. Ɛni kwan sɛ mo have sex. Ɛsiane sɛ aduro no wɔ hɔ no deɛ, ɛyɛ n'akyiwadeɛ. Aduro no kyinkyini nneɛma bebree. Enti yɛyɛ wɔ aduro bi sei, na sɛ yɛka sɛ aduro wei mpɛ nneɛma bi sei a, na wadi so de ama nipa no. Sɛbia wo ara nso mpo no, wobɛnya w'apɔmuden, wobɛnya w'ahoɔden. Wie maame yi, ɛyɛ adeɛ a anka ɔdii asɛm yi so a, anka wei nyinaa ɛmfa mma. Anka wei nyinaa anka ne nan ntumi nho ara, ne sini ntumi nho mmɛka ne nan. Enti ɛkyerɛ yɛn nneɛma bi a momma yɛndi so. Sɛ yɛkyerɛ yɛn sɛ adeɛ wei mɛnyɛ, obi wɔ hɔ n'aso dendendendendenden. Yɛka sɛ adeɛ wei mɛnkɔ ho, ɔsɛ oo ɛhɔ koraa na mefiri ba. Ɛhɔ koraa na makɔ hɔnom sɛ yɛ a ɛsɛ me me merewea maba abɛduru ha yi. Sɛ yɛkyerɛ yɛn sɛ ɛma yɛnyɛ adeɛ sei a, ɛma yɛn challenge. Ɛma yɛn challenge esiane sɛ ne wiase mu ayɛ hu paa. Ayɛ hu. Ɔdɔfoɔ, mede wo bɛsi a menim sɛ woasesa. Woasesa korakorakorakorakorakora. Sɛ wo wo wowɔ saa tebea bi sɛ menim sɛ woasesa afi ho, wonkɔ ho bio. Menim sɛ woayɛ na wobɛtie nso. Me dea ne Queen Blings. Mesrɛ sɛ wobɛ like, hyɛ comment fa ma me na afei nso me adɔma no so na notify sɛbia videos bi a mɛyɛ bia no wobɛnya bi ahwɛ. Yɛbɛkɔ so adi akyire de feedback nyinaa bɛba abɛsom mo. Makra wo. Have you ever tried to buy something online only to get scammed or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Copland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Copland is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.